ade one menko we are see say nyame jaiwa asem ato Esther Smith say wo konso a wa hoden ne unyansan sua Jerade kyerɛ me kwan Esther no pay me chiao me te on ka che sister menim say Germany utie me anopa yi papa mfo atrase free sabre ekono nondu na ede dwumadi ebeba na wiye anopa yi ye won komo pi di tie last week Rasaki ede ekọ hintasemu na Ira David na hintasemu and the this week na course amanya no ano den na ebi kura ya sofo ebi ya Sompa nyimfo chese ebi esua ngoma ankasa omsi David tofe sa segment we na mo de aba ne de ho ne ebi sua de na enne kai wantie bia obeye wo ho pa na eni gisem ne say owie hintasem no a aya yesua bibi soronko fra hintasem no mu me ho ne hia me pa ti na de maso mienu no mi biebie mu na menya daje na matie ne hintase na de oso free bible mu atiesi form na hen wasie unse sakisi de onya free so sa no onya tisi form say kikrei na just asem kese asi ti ne ahintasem meti office wona o kakika niam abo nam say akwa ben anybody na adwena bin say oh David ano den dodo di ne ahintasem saki e de bebreye na hemfa na ne saki e de efa Erade Nyankopon hira se waye waso se obeti ene tofin common so ye de bebreo listeners ye tie musufre tie ja time ni bi de mamo na mo frɛ so kama me ba cho Sompa TV se Facebook na pese o share ya Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM YouTube no nso Sompa TV bomode na share yen wo ho ka kire obi na obi so nka kire obi ba bia wo ko bia no fabri bi sha waso na tie Sompa taxi drivers trotro drivers so o fie na wo hwe across the country no bia wo hwe free bia wo TV so no osoro Nyankopon enhyira ene me no na ebeye program no minister olmai what is saying I'm patro radio adom me hoye pa no okay ka kire kwa me say yeah so free Dubai no ba no wa mre bibia onka ho obi ansere ne so wonko ho wakwahye ho no ko ade Dubai so de wo ba so di bibi ba ojame ani masa na wasuma me de on kra no nam di si so ene ka wonwura fia ha bra me so o hwe o Facebook live enti we de wadawroma ulma se wo bana sansa dia ene me nsifi ha ai se ke jamna so no me force na man nko abruche obo bebre me panie matare totia me dia pam na eno no me mo akwa abruche nza de nyina ntena he na panie dia hade se menya bi ato me ba cho se bibia kamade papa radiadum okay radiadum bibia bako champion producer baba eze cream nyame na wo apaja is the title no me dia mouth na la say pia bonten okay minu ya dazoa yeah kumasema ya they should watch out they were Sompa komo fili yeah na so no feeling aida dawo that's why they all waiting no too much they no fa ba bi ho Sompa komo no eye waswat ebe ye bola eye waswat ebe ye bola mo fancy wona me so who's the chroma there terms there o see ya o di me man is here long time sami to me ebe ye waswat ebe ye bola I was here for watch out Sompa komo ebe ba on from 1 to 3 from Monday to Friday enche obete ho asem ewo ye show yi so radio any TV tim fa ho ba bi a wo bia obenya bi na wahwe kwabra Mr. Collins Amopoku yeah say me the prof account dey no ho yeah okay yeah prof yeah say me the prof amount why
we a professor. Say o science here dey radio professor. Because one can say no e di for that. Say obi a catch and say we radio professor. Thank you very much. Why? Professor also dey na catch your mood until. Na push e dey die so hu akatua nyina na ensa kan ga abra woni. We watch us if you work on it. Okay. As always, now what to say? Say they would know. Me come anymore. See, I do not say doors from me. Okay. Because come uni free her crowns, we na win. Open her home cocaine. Now can't one casa now. You're more dear MP. And the man why? I don't say, I say, there's a summer no honey, you could be chewing. Asa. But you may say, thought I wish you would be able to say, as I wouldn't depends no father. Maybe some say, you know who you know. Yan Sandy. Manu Homa me what? Okay. I don't buy. I was for a free sabre corner. You won't come up edi. Me watch your mama. I hintasem adian in your ready, mammy. Na hear me papa. No no de se moi na bibi me anopai me fa sra kese e ma bg design me costume no ono e na epame ne mum efrimi nua kwabena mponsa kajetie Dubai oton material ho kwamra esie ni keja eni asedawati nyankopon chirawo boshe na wo share no wadi so o say Big James omeji material tambi o beba krom bi omeji material pamata de mame ndi kwamra mponsa no pai wife you ho a omo abati mame na on kan kire se medawase na bije nso adwuma no waye asi be ba cho eno aye ready a sisei de ye be ko na yakofa hintasem every prof ho e de abrewo ye find a Professor Saki official ne ma launch ni din no waye prof adwene no emu do na oka history na ohu say yes watono bo ase yesua yankwe na afede yemra Saki ho mama mi abusiafo ahinta sembre ena aso no na enemi hyewobo se kobije prof ewie hinta sem no a mema nipa 5 afre ansa na mempanyimfo abam na ebia na prof na me de mawo no ebi obi adwen ne se me de mawo kwa se prof wia me fa 5 course na me fa 5 course na ansa na me mpanyimfo abam prof Mr. Collins Amopoku say the adwene no ave na adwene no beba ai beba si ahun say abadwese na ko titem yi no ho bi aka je adwene no say do si cracking on no dey okay ene prof ahina ade fa Tofi ene me de wura asante abakosem kakra bra wura asante abakosem kakra enene ba yiro de ma asante be ya asante wow e de wuram enti e be cha tifo nyina ne ahwefo okay na ya se onkwa menti frobi na oni ne entie ne emfa adesuade ewum ya listen yo mabe enum bia presentation na chine be si sua okay film didi kai e be se nipa bi out ewiase a e wo se obro ho ase etie nkyerɛkyerɛ ene e baako ena afen so e wo se obo afɔde e wo abrabo yi mu
for the bobe na make ho asem and so ye beka ho asem unity ade a ehia pa adwuma bia mu no nkabom ye ade a ehia yi pa and afei akokoduro ade bi wo ho a ene nyan ano odin but so nya akokoduro na wo ye so ye bema yeah na wo ye sense your problem and say we odin hihye nso ye adwuma you have to plan na Tofi yenwuram enema num we na nne enema num we nsema abakosem wan na wo de bre ye ne ahintasem no ye benya afrim okay yeti Tofi asante emfiti prekopa amaya asante e de free baby ene abedru ha na eye nkru a obia di ne ho so okay na at that time no say you can say superpower na so man na omo ho den pa no na ye denchira sabre okay nti nkura na omo ka saya etwi kasa ene akan kasa no omo na omo ho den pa no na ye denchira for okay nti nkuro bi ti say kwaman no ne mampon na edwoso no na omo nyina hye denchira se okay ana omo hene ai nimino pa yi freno intim jakari na oye nipa ne ho den oye okofo kese pa na ni nsusu eden ene nti de na oye ne say oman bia di man bi so a ja omo gije tax kakra ene nti say emre so a afi bia so a or require say anase wo gi gold e free sa amaman ana omo ehye na se no eho intim jakari okay nti so ya in fact enyo no kwa na be kan so ya na omo de kukuo kekese aba okay na omo so agum na afi omo de ko nti imagine say enkura na ehye na se ni nyina no na omo de ba nti hwa na always ka yi pa okay because Ghana has its good no na esa potemu ho na ewo na o say in fact dwumadi ana odie no na oye nipa a oye nhyeso na ne timu so eden tim jakari no yes okay and timu so eden pa because o sika and osanso power okay na o sika friends na ne timu eden eduru baabi no na e wo say o increase taxes no the gold no sa me say ya wa na say pana na o de beje no afi obiem okay kese pa e na gold no nso no na nya say bi egugu fom e na wa kwakosesa enti duru baabi no na aye den ama wona odi won so ombitua okay na di etwa ma wo kra ne say oka kire nkru na omo ka twi ne akama mufo ne say omo fo omo yire a odi kan emre no ne ba nya motre intim jakari no tumi a wo ani sika owo nti no okoye tra so say omo hye na ase no obia mfa ne yire a oye panyini emre no fa ne yire emre no a wo do mbe den ese otufo tumu a oro kawa for beti afi duru baabi no na amen won on se wo hye nipa so a duru baabi a etimi me no na afi de be ya ne se ene afi de be bia akra emra acho one da so ya na da bi ma to bo ase fa mansa okay ena opam hufo so a wo to no bema yeah ene nti omo opamu friend say ne nkrofo mo hye na ase na afi duru baabi no na amen won nti wo so mo so sorry gina Tom ka say aden afi de ya brew ene nti nkro bi ti say kwaman ano mo hene ye o se tutu okay nkro bi ti say kumawu ano mo hene ye na natwe bo akudua okay na onim say kumawu no first one na nye kumawu okay ne ye friend no bankame apemso sana ne ye friend no Mr. Ampa bankame kumawu let's say kroa aye kumawu a na ye friend kumawu no edin a na eda kro no so no bankame apemso okay ena ye kumasi nso so ena ne ye friend kwaman no ye kumasi hai ena ye friend kwaman okay ebe dru ho ena fe mampon hene nana buahin anantuo ena fe tafo hene nana krobia
Wobeba Sumunya hene na na oduru anim apaw afei wobeba Bekwan hene na na Kofi ayeboafo Dwaben hene na na Adakwa Yadom Kukufu hene na na Ajiman Amprofi afei wobeba Nsuta hene afen na na Ajimfrempon wobeba Ofenso hene na na Wiafe Akenten na afei na na Edwoso hene ayefe no na na Dako Ampem dido na nim se fe ne Dikopem. Nti saa ahemfo yi na omuka omhu bom. It was a confederacy. Se confederacy ne de nipa bi ka omhu bom asa man bi aka omhu abom ekoye dwumadie bi. Eno ne de omudi sa dwumani wi a emutimi tete. Nti it was a confederacy. Now nim omuyi na na wo se tutu se oni omanim sa ntokwanem. Omka omhu bom no. Ono omuyi na na se ondi omanim. Ena na nanso so na nadamfo pa efe no Okomfo Anoche. Okomfo Anoche. Nti na ono ne konna krana. Na saa Okomfo Anoche ene meka say oye the backbone of Nana Osietutu no odikan no. No na eye kumawu hene. No kwaman hene. Ono ye kwaman hene. Na adekunta meka say nipa bia say obra ho ase man kyerɛkyerɛ no. Se kyerɛnie. Na Osietutu odikan ebre no ho ase Emma nkyerɛkyerɛ na Okomfo Anoche de man nyina odi so pepepepe. Na ansa na ombekɔko no ɔka asɛm bi. Ɔse ko na den. Because the ntrafo no omonye team kitwa. Ko na den. Di sebe ya ombodi the ntrafo, obodi na team jakare ne dom echi esukunim no. Ade se omoye sacrifice. Omba for there. Na for ebonum no was say ahemfo ni bi ede omo ho ebo afode ma asante. Enya kwa mom ahemfo nti mo say na emodu na o say saa abakosemi aya eta bo na natwe ne bu akodua din pa ba na enyo no nko a na omo ye ahemfo 9 wa for bonum but na natwe ne bu akodua ene di kan e ma ne nsa so. Enu nti na devia ebo ni din bebre sa no. Na ahemfo no omunie. Na asenso Kufo. Ono ye adwumaka sekese ehene. Ima de to was one. Ima ho pre no. Pictures na egu no horo. Ima ho pre ni say beba te imanya abotre na na ayintasemu ayeti no hu enwanwa. Na asenso Kufo do ye nie e wo se ye sie ne animro so. In fact tu amana ne de ni gina mu sa ne kata no so a ne tinyina but yi ne nsa mienu no pie. Ena omode yawa esi mu ena Okomfo Anoche ehye eduro edi gumu enti akofo no eno ena omode hohoro mo edi dwira mo ho for the task ahead. Nti ni sana pipi so sa ena wo hyefom animu no so sacrifice ena omode pan no sin insa so yawa no sin insa so na eduro ni gum ena leaders of we can say military leaders no mono udruwa na de bi adware na je say asante ede ne sumsum diwachi a wo de kokko no eno ye first sacrifice. Second one Nana Edwoso hene in friend Dikopem no ono so de oye nie Okomfo Anoche ono ankasa de ne ho si ho ma ye dwa no say dwa no sesen se animu no so wuyo na ye dwa ne nam na dwa na fe I was say mpete ebe fa ne nam ne de kodenchira asechenie be bia nam ne be to bia no e wodi ncha asase so no ma mema na ho no yemre enyem me de se mpamu dada hodin mu no mo hodin so te. Second sacrifice. Third sacrifice na twene bu akodua oye kuma wo hine no ono de oye nie ekon no obekobi obehye no ho obefa ne se kan afa ne tu afa ne bibia ade ahye no ho edi kun nanim na onim ono on se ye benkum
ha obenkum feku wo ho okay na oka benkumfo no ho okay a ono na odi kan nti odi edom nanim saa ntokwa na ekoso a ono a on tutuo onyi ni sekan se akrabo eba on doje but what do make it's your pa sacrifice ni bi odi dom nanim kosi se ebi ya to be kana na se kan be kanu amana wu ono so ro de no wow nti ontimi defend ne ho but wa hyehyɛ ne ho fully okura bibia but sacrifice ni se ensese oye bibia kire se o protect no ho no so ko face ade no said David ema yura ekodi bia na no den pa na we se pepepe wow die edon ne na de twato na nabo ahia na ntuo eye mampon hene ono no de obekokon no obeba but 7 days pepepe also on so Ephraim. These were 4 sacrifices. Okonfanoche require something. In fact, on one kasa any one omo Ephraim pem for the love of Asante. Asante ho do se ebe gina na nkunimdie abanti. Omo ho bo afode. Na omo call ekon no. In fact, ntokwa no hyase wo abontam ne aputoja. Yeah, one time honey a putuja e wo haye e wo asantimemu e ben kumase e ho na kon no hyase na so uye bibia you need to have a plan e also planning intim jakari ade ba ko a e ha no pa ne say na ofi say no ho odin so much ofi say je say ba bia otimi konka and otimi konka ba bia o wakofo ahodo entina no answer of far ne nyoma na o say there was no plan on say asantefo no eti atua no eye se ade a wo require omo nye no enya biem no na wo tu ne dom free makase kese so odomo ba okay enti omudru abontam no ho na ntokwa ne hyase okay na asantefo no plan omo ye ne se edom omo de kro no omo de small group na koye okay in fact omo ni omo na omo de kono krampo na nheda nimu biara sa partner ye plan onim ntim jakari ne nkrofo pamo mo a be dufi yasese kinkin e ho na asantefo no so set it up wow that was a plan I think omo be tomu sa hey wakoto atamfo nsam omo be tomu sa na afi je say ntokwa afno yes na eduru bi na ntim jakari was so arrogant say eduru bi ne general ba kokra na abort mission no je say tokwa no ko so onku bi because onya information say ono ankasa ne yire sa na ne ohene no efa no ntini bufuye na pau oja ntokwa no ho oye so oba asante fo no ho e de ne support abema ho but eduru ho no asante fo no ka say no wo no ba na wo ba no yenim se bi adwene wo trim e bia na plan bi na enti omo so omo wie no ho a finish no kra arehosem now nim so omo amafa feyase ekọ putuja kwan no so no so omo ye kwan no but edua bi wo ha si kwan no mfimfin ho sa omo agye ho ima sa wo sa picture na fa to so ma na in charge udura putuja sisi a before so we do a very good okay edua ne si ho no okay now nim konfanoche enima na otimi ye ni bi ne orebese and now service omo mo rebese ndi omo tinto so pa no tinto so gu ho and I said dua fifi wow dua said dua fifi enti se dua no se so a pebre ni nti so say so ya pa yeah ba se dua we so a efa kokko efa fita wow mystery enti se sa nipa yi na edi wanimu a na wankasa no wa arehemu se nipa kona wo ya what you say ha enti eventually na e wo se intim jakari e chi no e de ne ba asante enti sa area ha sei ene e chi intim jakari babia dua isi no yes sa area ene e chi intim jakari ene de ne ba ene say eventually say eternity na ni akanfo kasa bi se intim jakari asoa ne man akobɔ no feyase nti wo soa ne man fiti na wa dom ni nyina na yire ne nkwa ne hifo nyina bae ye kodi asante so because na asante ne na stubborn pa yeah nkofo na odi mu asante na stubborn nti ekoni akọ wiewie won
ne abesia ko nso no nim say that the end no nti a mine be boy e wo fi ase from there no denchira anye denchira biem aso ne man abebɔ no fi ase and nti omo wie ntokwa no ɛna omo ye omo adwen say saa de a ɛne ye ka bo mu ɛne de di sankunimi de a mo man nka bo mu no enka ho wow ɛna omo be form federation the federation ne de ye mmara de to ho okay ɛma ɛno na edi yen so this is federation de a hwan na wo say odi yen so almost doso na call kun for no so doso nti ha say no conference so sa ba mu bi nti omo declare 40 days of fasting wow at the 40th day na e fofie no ɛna akonfo no nyina sha ase so omo kom na conference so kom ye na golden stool no sikadwa kofi ne fe dananum wadi o every so now nim ankosi obia na say on person choose leader enti de two no be si na nim no ono na yes o leader na ankosi obia nim say na wo si tutu di kan na nim twintwan fantastic enti on say me catch o say omo be kokon no omo yi no as leader so oni omo nim for sa ekon no e na sikadwa kofi no so sa be si na enti na say confirm enti ho no obia amowa tokwa bia nsore ohini bia ni achinye anye bia omunyina agitomu prekope. That was Asante, the beginning of Asante. Na Asante na ye esa nti na ye asa na ye Asante asa ntokwa nti Asante na ye Asante nti na enye bete say ebeji Asante man de si ho no na a sacrifice nti nana asenso kufu nana di kopem nana twene akodua nana bo ahia ne ntu ona yes sacrifice na onim omo reward ne say ebesi enne enya me ngonwa ai nyansani na atena se no ebesi enne say ye be fasa akuru mbu nipa de aye sacrifice de bi da yes because Sankru 9 no yeah omu bie ne ho a omo bo afode na wi nti omo man for de se pe obi abo afode a nti mi bo na kire se di na kire se nipa ba ko ade a oyema ni kuro ni nti no omanya fa ahodi nti kire se omo no as Jesus Christ abekon de abewudi age adasan kwa sa pepepe nti that was the reward omo so munyae okay na kuma hu hine ye ade ba ko ne say omo appellation je say omo samrane a omo samrane a ye boni din e ka ho okay because ye boni samrane wo twene ano wo twene ano ti boni din enti we say na sa neoma no ye omo ahohoaho a samre no se ye ka say etuhu ache pa na wo ho sa abre na de ayira yes and then akwa sika eniti maame ene papa achichire busua papa no be sacrifice ama na yire ne ma no dabi enti so pie an ahomache a oba na jo oba ya obeda de bia o abonten o prefer say one ne namfo no be kwa abonten akobot golf akobot tennis club akorensa na de ne dan say obetena fie ahye ne yire ne ma ade a opepa no so worry a so sacrifice sa de no ma wo yire ne wo ma because omo na ye odache onu say na hwene bu akodua mo sacrifice for omo nchiri ma enenye ne ye kan hinta ene omo nya so mfaso wawuko ba ne din empa santiman mu dampa wiase da enti papa titi mo wurem na fa hwe wo yire no ma na daache omo na ebenyini abehwe wo omo na abehwe wo so ena oda abrantie so asha brabo se a chese plan bi anim eno so obo na brabo no kosa wa hwe a obey sentim jakari ko so wa ma be bonu fi yase so mai ko bonu fi yase and another one say akokoduro pa in fact say we be man dia
was say ubutim yedu. Yeah. Now face ya brabono. Yeah. There are decisions be or wha. In fact, here could do answer what take it. Almost say it is risky. If you fail to take a risk, it is risky to fail to take a risk. Say je ko fiata. Tese o person ye bibi ade no wan kasa wonnim wanim de ebesie say ebesiye ana say ensiye but ya kokoduro nipa bebre ho a omo de omo sika ko wura dwumadie bi mu anfa so omo nim se fa so ba so but ne omo di so fa so pa businessman bi abeka kire say so one take a risk ontimi nko onim ya kokoduro enti se we young man we ababa wana se opese udi ya so obu etimi yedu nye so obu yedu se okodi 77 nsemfo anaso okubu amanfo afaso ko wiade na mu abrabo mu no nhihye no obama obu ayedu na on fa on sanhye odam fo mu ntena ho na afoforo enko ema meto na unity bia unity enie no ntimi nko yanim dabi amaya na omukabo mu no na obia de ne hu so yes what hwe nkuro no hwe kwama hwe adwoso hwe mampon hwe bakwai hwe esumuja sa omu nyina didi omu ho so obia wone hina odini so but emre no dru ye no omu de omu etumi nyina akọ hye nipa ba akọ ase yes se onni wo manim eno ene asante nkunim die ne omu nyina na onim se mampon so ade ba akọ omu nyaan se asante wo golden stool but yes abo silver stool mampon sa yes wow the new watch in your boss silver stool it is a silver and there means that the okoba wufie no yeah yes. No 7 days yeah. And teacher say so if we go na akọ have akọ silver and say otumfo eni ho a na mampon hene wow oh that emphasis dia e basa sacrifice family no so anything is all sacrifice there is always a reward nkunimdie ewo eto ho ache ene affordable achi Tofi me fancy abdas onavo me fa 5 course and then me say me the professor man o de wa na me nya adwene be ka kire me say Tofi we are one post ade amasaki no on deserve so this title no man number is 0551 931 931 0548 931 931 hello Good morning sir bacho udi be akasa free Asam kasa free oboase right okay bacho ma mintio awa hintas da senior smart history de amaye no the make an say in kire nkwala no afakoma nti ene wo bi mani ho ne ma ho ko betre na ko pon shira mo pa ko pon shira mo da mate me da se hello bacho o ahoma no so hello Pacho, good morning me bacho wudi ni baby a ofre me free me bacho friend do good nka say free German South Brahafo okay me chia me nuanom me bacho prof na me dia ma saki no o deserve ana o deserve me bacho deserve why your professor what be ba ko pe professor ba ko pe we grad on ba ko pa be ka ho main station na o de ba kwa na number 1 wow oye good mbona baso me teacher mano teacher ma prof on mpacha ya send din e friend prof prof me da senior Jama South fo nyina me chia mo anopai hello good morning sir Tofi emo atio you so be me na Tofi you do a fantastic. Fantastic one. The Kasha Fisher to the Amateur Central. Okay, senior. The plan at Marco. Okay, Adamako. That's your producer, Mammy. Mate. Also, you were there that you want from me. Then you know what you may give you. Mate. But what you are there, what you? We call me the active implant,
Edia kukudu ni bibi no. No ano no. Afi de never me sha na shimene. Okay. You create master. Enough for. We knew who's got. That's what was a mayor. Akokodu no nko pa no fa we nkrasa we dey amame me da se mame for so hello so udi ene ba bia wo frame me free but me bi sem but what say FM me bi sem okay me bi sem me ba cho professor na me dey amasaki no o deserve or no deserve we grad professor pesa 1 million. Yeah, ha injasem and some go chira ba no ho. Ara pemelsia of damishra pesa million da. Mate me da se. Me gasa me fa 5. Mame fa be ba ku pe wi nka ho na afa de memra ha na nem egu ha no so. Ba hu se odi for somewhere ye di ti ho a. Hey, asam kesi esi o. Hello. Hello. Yes, sir. Yes, sir. Yede nana polo ko party. Party, okay. Nana. You can make chia na so MP. I'm saying that you can focus. Asa we are parking so. Masa, me ba cho, me like we so dey Sunday morning dey. Mama say Chief Commander. Ana mo so de man. What the Chief Commander Masaki? Commander in Chief. Hey, my na I na no ma am afraid o. E be na fe dey. Commander in Chief dey say title na me da bono. Okay, Mate. Na say Captain Ban na me da bono. Mate. Commander in Chief. Mate. Na me shira be the no church where abet na ya da. Okay. Abet asante mai koya the 24 we just at mercy. Yeah. Ya boni na ya dey. Na me shira be na we say what can person use if fire two for to do what person be take make kakra on him e na name no the what ka say ka ta na ntim ntim say emi bi a o ma ni at the 20 two for to do no tia na so to kwaya on him e finish na ega ba ntina here na here ki no ha ka ni mu dia ba so say o chela da confirm de musu do na mi sha mo pa de de Mati aye ba jo mi ntimi fa call bia ye de bre e na eye adwuma fact me ho atomi awosia gumi anopai e kire say saki so afere me pese me de segment we ba pa no akwo we bra mama bre on tiase da bana vision mu no minim de program we ebeye me nso dae kwa o ansa na me so dae e wo program bi ho se ade wei me pese ye ni sei no na kire se nyankopon nim sei nti a waka ho asam a kire me bisasaki edi be 2 months o se bra me ntiase ajama nde wona e producer na che se esese me call back ko bo no Sompa ye ka kire nyame se akwa we won fa na adwene nye bibi ma me. But trust me, last week ye David me can number of calls I mean free big pastors wa unyini or say me sua David ho ade ma ko school hwan SDF oni bi kura dom so ma ko Nigeria say aso o ma ko aba o mom so o ma ko hwan ye ko boni o mu degree wo hwan UK ni o say no bibi wo David asem ho a abrante ne kan ya yensua da ene nia onnim de nti a o te kokoso yensi ne form no asieni Tofi me jeti for Bobby se meka the reason why binya kumawu ne kumase the for fancheme na no so ne say time you bra ah the for fancha now we function next week we ba no maka ka we then come kan area na nke no ba me ma be 2 minutes abitim de aka okay ma minti o konfa no chikro ya na edua mienu okay
ɛna ɔde baako ɛkɔsi baabi ɛfrɛ no Kumawu Sabre okay ɛna baako nso si baabi ɛfrɛ no Kumase okay na Kumawu deɛ no ɛwuyɛ na Kumase deɛ no ɛgyina yɛ a ɛnyini yɛ nti na se no na ɔmo tena okay ha ɛyi no so ne ɛfrɛ no kum dua no ne ɛfrɛ no kum nti mekɔ Kumase akɔgye mframa mekɔ Kumase akɔdi nkɔmmɔ mekɔ Kumase akɔyɛ sɛ ya na ɛbɛda ne Kumase ɛne Kumase ayɛte Sabre okay nti first pa na Kumase ase ne ɛfrɛ no kwaman nti Tofi deɛ wɔ hɔ no masa ɛno nso wuyɛ say why you say kwasi da bia person Jimmy ska ba de wo ye no zia odemka two last week deɛ no man hunu so na we ma say o kan sam ne sa wo sa no ma ye din na say I was for me shebo bi me say me shebo pa ofia ha lie okay I was for ye monitor na ma hu say odifo aba ma hu say the strong man so aba boni trinko sa na che say adwene no atwa no sa pe bibia ka ma Mary 1 minute tau na and some sakidi amaye yo and some no baby me yeah interested wo mu a me de e compare Bible baby Israel for kokko na Moses wa bre wa toba ha oye hwie nyeyie na ye peja ne nsa na ba kukura ha na ba kukura se the more ne nsa wo soro na kunimdie eba enti one of sa chiefs ya esie nanimu no kata ne ho nyina bat ne nsa no ai kire nkunimdie na omu yi na ya wane siso a omu yi kire ewiase no akofo no esemu nsuo de elene asante nkunimdie a say asante eda so ejina so a yese tambia bibia nkunimdie ewum eninti no mayemre yemma bibia ye bia ma wonsa so wonsa no wo soro a ekire se obedi kunim awusianfo ye ka akanma mu a eni tworo konkono ne de ye no tworo konkon kra maaye no na enim se dua si ho na akore ne ye miensa ye nim se ye wonyame agya ye wonyame oba ye wonyame honhon kronkron nti ye de ye ne bible ne de ye tu sone ye no ne ye bibia nti niema hunu wo asanteman mu no dodo no ano e wo twurom nti enya me wanwa asobanyi 1 minute me call history no but me call picture no a saki trabeto so no maybe a business no se ya na ebekoso aye niema de a e tourist no man iskada okay cause o hwe sa abakwasam we ya sabrofo kuromu a kai fi papa bi pa ne si ho a ya fa obi ti ho a sa dua no esi ho cause abakwasam kese eti sei na ya to caps na ye de afa ka akwan no ho a na esi ho a uduru ho na bibia ni ho a me amini me kofa akwan no so minim sa de wi sei nti esi ho but at least o senka ya hihye bibia uduru ho a mpanyimfo bi kura picture ana bibi kese bi so uduru ho a etwe ade ko tourism center kra na ma wo kwan se wo bekọ akosua ade nti na ade wi wa na ti sei onti ye woni ma ti sei ake bia wo ka se okọbọ no man bia yesie papa no enema pie nema o ye na wo senke ne ya hyeda hyehye ho nso aye ne symbols asisi ho man nchiri makọ ho kosua bibi na san de sikaba okay sani enema ekọ obuse books wo ho de but oda unya ne ade no onhwe book mu na nso wasua tumi ka dodo no a chewa ya na ma ade na e ka koma no e ba kese mate asopanyi na se utu o mfo se nka we kura keduru hoi mo ya kwan kanaka mo ya overhead afaso nanka ya ye dan kama bi wo Mr. say nana odie onye hu bibi entu nana fo na ye ka bibi se ga o ma e ben no nwene ho se nana enhya se enya sare asante abakwasem ba bi esisi ye no we kosi ha no ya mani nyina enkoye manhia ho kakra no aba bebi ade ne si pote no so no omo hia se enye ye ne bi wo ho ya de kese obetumi ewura ho se okusua bibia na bi wa yemfa sa akwanya we so na yemmo otekokon so abaso fact obi a watena krum ha watena wiase hu se obaye no na pija santi akonya
na wama akonya na ye fe wama nimunyamo aba no kureni panyin se wotan kwadu a woyini America nana pia wo nkwa so anopai asantema nyina ama otiri nkwa yenim se nimdie ni nyansa nyame dia ma wo no yanto din Solomon no keke enti na nyame nwanwa se wo firi ha na wudura buruchiri kuro bia so a wogitum se asante akonya de wontimi fa bibia antoto no nana pia wo nkwa so anopai ya da wase nana fi asehene on se dua ikwa mo ye kwan no mu dwiragu yes ena ono na ginam se dabi ena omo to sa de ne fa ho nti me sure say won plan me say obesisi ho na fi ho abe because me say dana koma so pa yeah ti nana won so nkwa so ye baba fifie ni abechia ho e wo yuma yo masa olmai wo ka se babru nkwa ni yesu ana ha oh let hwe ye show we die ye timi wura ba bia hwe olmai say me so be a philosopher okay owura bi for a friend Paul Aden okay say was without a goal it is difficult to score without a goal okay se nipa ni niswadi hu na edin se obedin kunim yes enti se de ehemfunu timi boaboa oma no sacrifice ye no it means no mo botaye bi si wo mani so yeah ye pese atifo nyina hu se bibia opesa wo ye abraba wo bo no nya botaye se wo nya botaye a na obetimi adin kunim wo botaye si wani so no okay ba se wonne na mabrabonum saa ene obekọ na saa okay mate me da se minister ena outing kan no ena eye jumadia ye fa no na menim producer Saki yemfa birthday wishes no entwam na afede odi for me trans na afede ewia ene tofin komo no wato ni din se hwan aya se me na mpese meka di enti na me se hwan ene tofin komo ijatwiem come okay prof you say what throw title of our prof can why we are singing na agi atom is my why ready I ready yanko na emfa birthday no ima tell na yanko na agi ni poso okay Masa, muntimi meye birthday bia without saying minim. Wait, Aisha ya. Wa crash. Birthday ni bi ho a metwetwam. Me se mo ba mo fa me fa manim na me hwe. I say Olvenya wotre. Wo pese owura ban mu no. I just say asoja for no hwe ho a security system no so ho. Olvenya wotre obati ase. We wan kasa wadam for Adams. Cardilla. Okay, Adams. Yeah. Okay. Swami Ntimo mo fa me fa manim. Because muntimo Amen am for so ma send say no mo de. Your friend. I'm vetina. If we no kro no. Birthday bia ma vetin no. Yenye. Timbacho mo ma fa san hihye ne nya adwuma ye de mra na ye adwuma wa ha. That's right. Anti Adams wo de ye wunti. Anya hwe. Anti Adams wife no. Oh, okay. Your friend Aisha. Yeah. Okay, wifey. Oh, Kodie. Okay. We Adams. Bring a Hawaii biscuit. Alaji Adams so on my wife happy birthday pa. Okay. Yeah. Mate, yanko yenim na adaje ni poso. Okay, Christabel Techiwa Osewusu. Okay. Ene birthday. If I papa ena watch na motu mu no. Yes, papa. Anti Christabel ma opa enye proud of you what na tare kwara buka St. Louis for hu jijimu o school St. Louis demonstration GHS okay country enche na obetro enti you ho yes me biggest fan pa no on family ni agro kra okay enti you ho what now papa enye proud of you siade yie pa ne papa e friend no Mr. Osewu so Ebenezer okay we show happy birthday yakopon shaw okay shaw bebre okay my honest one no right ena yabofra keto on so akusu agemfu a yeah on so ena your birthday yeah we penny sempa na o se ni yes osora no pa ebo 5 o no nya ne papa say bajo kwasiara no pa me hwe tofe oni nya ne papa say abo 5 me ko na o se nya abo 10 no be ba 7 o se da me ko tena ho ntem ene ka jo papa say
Catch up for famra. On famra no, on famra share. I also so go school or Brain Foundation School. Okay. And I go school KG2 also so and happy birthday. Yankopon shall be no ma onyin be panyin pa. Na fe o ma o papa and o ma so baby pa. Entina. Okay. Saki me one message be the man. We free Mr. Dapa Lovers Band. Okay. Onura Franka Weji. Okay. I say I love this guy. I say the way I hear research no. Ono say nani bi obi a wadi police e ko pension dey. Say na dwene no mu do. Untim fa bibia meeting no. Na o say me mo abaso anopa ima no. That's it. Nyankopon nchira. Urada pa. God bless you. That's it. Okay, I was here for yanko na odi for Samuel betena se. Uja for him ni team na komaba. Chewe di enhye no ko. Wo shana no passe dia na chese dia asem nam. Sima du eda yanimu no eye odi for Samuel akwankyere agya. Ye bedi nkomo sima du. Ye wia tiri me ka kire wo no. Ye de tofi nkomo ebro. Enem se tofi nkomo no yato ne din hwan. Hwan aya sembisa. Na me pese utie ne ye. Me ba cho ansa na me ne odi for ebedi nkomo no. Yima ade na mode ato TV no ase no a mute na mode ato ho no me pese me bobo number na e wosoro no me hunu nti minim de mbetima ye de aboa me but fa phone sisi a na gi number me de ma we okay odi for ha kra de duru ha de be so ama me ba cho 0578 fa pen fa pipa tro bogu phone so 0578 405 519 0578 405 519 Bakwa me de kan ho ye 0504 0504 588 588 454 454 0504 588 454 you go school ya me ne mo yo di bo ne mo e di ba cho two numbers you know ba ku bi ka ho me ma odi for the aka me ho 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 me ba cho three numbers am de ma we AOD for someone number me ba cho free sisi a wote afidie so crowd e free omo ne obedi enkomo omo na akwa ba Tofi me Joshua. Na ho te say. Anyame adome ho ya. Bibia da na kwam. Bibia da na kwam. Asempe nipa. Nipa. Bibia da na kwam. Nipa na pe no ho asem. Anu me hu say wo kom na say me ni. Na kom ba de a o gine ba bia nyi o. Nipa so de. Okay, yen go di for. Ona me de chase afiri ho. Me chase e wo ha afiri ho na ewia maba odi for so em say afede no wo twe no abo ne de say ahembobo ano because ne ba bia history no koye no e ko ahembobo ano na power no e wo traffic light ache wo kuma se no say ansama na menwa saki kana prof is just say friend prof bosha ne de meso say yate so bosha no say ya menam wash boss last week they meeting for Friday sanity the away kwa na kwa we obesa shebo dabi me shebo ma me to me shebo I want to go nsama o kan ni nyina ba bia ebo ame pa eye ne se kankan ye nkan wa santimamu dabi se me minchi ani kumawu na kumawu hene ne mra ne bema Emra ne pa no to bia yekuma ye ne dran vi a yetimi toto boko ye nyehwe yes obi susu manhia o wan we awura mu kura no yetimi esawo sanete eje na nan mo maboa ye de ne sam na wo ka ni nyina no ewo mpa prof ye de na se okay yanko yasem so I say yakeka sanse mo nyina history obi party na wo party nso na sese wa mo ho ban ana wan kwaja kwankyira ni nyina wo de aka hu da me ya
on say nano ya tia sembi asem na tia in fact Ghana ya abonyenya ene sen ye nwan ya sebe obobo ya wakokodin sensembe ni nyina na make kire se wo ye maame wo ye papa wo ye nwa ba wo ye obi bia ya wutie yen mesi obi bi atu kwan se obi bi wa ye freka sabi obi akodin senseme ensenseme na nya kwantu nko wa walem kwa ensenseme ne bo ote hu so ade a wo ton ye frɛ ne nsenseme obi wo ha nko awade akofa wo beton ye no obi de eguso nko awade de ni nyina ye pepepe o enu ti de beka chew se wo ye maame a entra ho kwa de ye kekeka nyina ne no ma etwa gu nyina no enu na ama papa odifo Samuel ba bia wo beko bia ne papa ye kotwa sika wo bo dawuro enya bibia kwa wo eye wo ye die nti ye ka sa asem wo kyerɛ se yentimi nkeka sansem ya ne watena ho enne dwumadie no ne fa pempa ne se sɔre waka simple ye ka se sɔre waka nipa ye ni ha nipa bebia ye ni hafo ye ka manhia ha ya no obi to na ni ha so obesɔre akɔ ti de bi ɔte na ebisidim menwa ba se o pesika wa abrochira se o full play eno kura wonam wiem a bibi betimi atiato na wontimi nsoba eno kura akɔ abrochira na manhia ye catch bomode e good say wo kasa no wo de number ndi ka tuja ya na manfo say ya na number na content na de wo ko no boko iti we de wo so 1 minute no be choro no ya de asempti ne tia ye ka asem a kire wo say wa obi bia kodi nsenseme enye wono eno ma na eden ya bagu na so ma me bi bahana last week wo so wada wontimi na mbuja je na woda wontimi na esa ukunu so wo se mikunu so saa mikunu so da wontimi na unim dia kosi nyina ne se ya ma na akwankyere odifo de ma no ene sen se wadidi na se atem hwe obi ankyere wiase nka se bibi ni baabi dabi bibi wo baabi danke beto efu sanete na ya na ko wie se baabi obi ka se okoye ni ekotwa ne mene ye ka se ne mene anya se de sika twa ne sika ya je no na de so anko se ka se manya ankyere se ma nyina na enye enu ti ye ka sa se mu ekire obi bia se pomode kwaje akwankyere ehemfa ade ankasa woto no tofi ye ne yete ade bi nko ya wa na woni mu emo bi meka nkyere wo eti de ye kan ye ka cho se number ntu dwa bomode ne fa wo de wan fa number ne kwa we ha ye kire kwa wu manhia wasam ne ye kan yo oho asase ne asase konkon enu ti na sabem preduasa ye ne ye papa ajaba ohwe ko mu ene no ma ko so no odifo me manko ba bia me mo asase konkon so ene hefa ene manhia okay tie kanfo saase mu ama wo se woton ayento ubi bia tukwan ukun atukwan so many years wonko afia wotim wono no boga no se bempre ne yire no oto no de bia ye de normal eba ne ma ye da ni wonko akun tukwan no se bempre duasa kuraba kurova bi mafie wo ka se ye kwa kwaje akwankyere e wo papa ho ade a woton ne nkoyie ade no so kofa bayo eye munu soko enso nko awde yakofa second hand aba amanfo oguso nko ade de nkoyie o sia so na ode ye adwuma kwaji akwankyere ne he ba bia akwae no ankoye ya mamenka semcho Ghana yete no ye kwa ye ba no omo ye kwa ye hia omo no ono na ye ba so ye dai ye no go nsa no enti ye kasa se mo chose komanhia infodifo Samuel kop akwankyere papa o akwankyere no de ba ma munti asase mo ye wie program se no obi afre akwankyere me ko ba bi ye mama akwankyere omo mama ko sisa no ma bebre bai make kwa millionaire yi me num bi dan so o mama me ko esika ya jemi mama nka sem chewo se ba bi ya wo ko en se be no ani ba ko akata ha de ye ka chose wo ko wani millionaire dai ebebie ko akwankyere papa ho yeso ye wa kura ene wa abutukura ne wa kura konkon enu nti no obi ho ane de na ya adoma kyede obi ho so obesuan ene fe na artificial mama nka sa se mo nkyese ba bia wo ko ya amo na no nkyese e so tena to because bronzam no tete ho onya wie kwa kwanche papa ho atwere so hwe na failure e kire se anu nkyese o tena so o twira beta ni pa bia e lazy e wo ma system amenne omo nkrofo a omo no omo bonsa ho ana omo ne omo trase ko school no enne kohwe nko a ye ko todwane a nko asa bebre ase wudu a wo twimako because of wo be market aje ebi ni wallet ti de bi ona twimako mama nka sam kirew se sika wo ho akoto adwane wudu ho a twa ba wura no akwala no wono ayi apoto no ayi tapoli no watwa ma because wo yes se woni bia ebi kura wo to a ubeja sika no wo de be ma no nko awoto wo ka se minimo na be market aje de bia so la na watwimako because of wuntua bi Nyankopon amosa oboa ye yi o hyebra kwato baabi e ya kwankyere uyo ba
adeɛ bi a wɔ ho bia na mɛma pa bia wo bi afɛdeɛ bɛ na aka sɛ woni ma de kura mɛte aseɛ paa nantu atu anim nofo unkoa wo de wɔte hɔ nkurɔfoɔ bi na tete kaa yi mu hu ɔbaa bi na ɔte kaa mu na wɔtwi ranfoɔ ya hwɛ sɛ wo itimi paa mehwɛ me ho paa ntimi na ɛsɛ nkamtwe wo boa yɛse sɛ wo hyɛ berɛ ɛyɛ akwankyerɛ ketewa bi kɔdifoɔ sɛ mmɔ hɔ okay fa number nto dwa me nkɔ okay 0246 66 71 17 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 yo menshia ahemboboa no odi manfa wo so ansa no fa so de ye ka nyina ye nka ne se be ka chi odifo samwe se odi madam funi kunu jene mame okwa odifo sam obepam okay meka njo odifo sam se madam funu amene nam ne yire ne ho me fe jene mame da bi odifo nya sa obepam wo se wo de bra na beje wo de bra wo de na wo bo ho pa ne fa ne bra se o hwem na se kronkron se nko a wo de na wo pa akwanche na ketewa bi mrante ahine bese wo se de Quran tia de Bible tia anu de da no de la ma me ba ifo da bi odifo Samuel mpa de a e de ntokwa besi abusuam eti wo de wo ba so hwe na se o ma me kwa na ye ho nka nkyerɛ emom ho kwankyerɛ ho a wo de be ma no papa ma me ntie we na ya da ase na omo no aka ne nyina se na Saki ene wa boy djuma on se bibia wo wi ase bia ya akwankyere on se na ye na namo eko akon no ya akwankyere na anoche komfo de ma wo mo na omo su di akwankyere no so pepepe na di nkunimdie baaye ti de ka ne se ewi ase se wa ma akwan wo ye bibia na akwankyere ni mu a enye yie nti obia ntumri cameraman hia ahemboboa no kumase ya bia asantema ewura wo no traffic na se ho a wo de bra o hawo biala e da wo so mani ya ye se ebi mu atoba ha abrabo hwe o ma bre abodi wani a de wo ye bia no so no akwankyere ni mu a enye yi o fi se wo sunsum na edi wani mu na wo de na ekọ no nim enti tumiri kabra na o hawo ne amane na e da wo so no yankopon fa ye so nyi akwankyere enyi wo hawo no mfiri wo so ye ma akwankyere kronkron a etofo a sade tie biala wo be de wo ho wi ase say wa na wo ho a abrabo na wo bon wo be ko be nkum enye yi wo be ko nifa enye yi nti kire wo de wo ho ansa na abrabo na wo bon ayeyi nti obi antumirika emra manhia ahemboboa no Ajaba family house e kire yame ya adom akokọ diko na mete ho obi a obi bu no kwasea wo de hie bia wo nti ase okay manager no omudi na nansa na obi ma eba ho de hie wu omo nti ase no mu de pimpim adum ni adan omba de omu nyina meka kire wo mu okay pepepe so na om se doctor na kan hospital na mo se ayesa na se wotikura nye de kwa akohye ne maame bi wo kura de kohye ni nua baabi enso na yade na akuno simple ni kidney ne kun no enso mo se eyeduabo ama ye mo akosofo bi wa ma mo odi ahwo mo so a omu ntimi nkosie funu no wa hwe enso mbam kire mu nyina ka de omu nyina se ni ba ye ne kidney na akuno na nye na wonom nsa doctor etua no ma mu nyina mu so wotua be no ofa ho konom na kidney na akuno chese ni nua ba akoto na wo say yes afi no ma ba difo ni o se sa na doctor ni kire mu kire ona me say yes a e ma obi amfa hu ntom so na mu nkonko sie funu no enyi na mu nyamo yi manager enti aha ne de manhia ahembobo ano de oduru ha no kra ne be ka kire ena de wo mu no so no ba bia ehye bia tokoro bia ehye mu bia bepi enti wa brabo no ba bia ehye bia kire wa ama ena wo ba nso ade be kire o kise wa anye wa de bia yira wo pe wu hunu tumiri kabra na ye nkyerɛw ye de akwankyerɛ begu fom ama wo bia bu kwasea age wa de afiri wo nsam tumiri kanebra ne yemfa akwankyerɛ ngu fom wo de hie bi wa kwantuem sɛ de no omono ka no open krata ama no ama ne de aye adwuma tumiri kanebra
ni enkyerɛ wo so wo pɛ sɛ otu kwan ni bi akwantu no wa ya enye yi ukura sika pa wo nko kwan bezia na refisu asemo statement ekura wo ye kama bibia ye kama so nko an ukwa na refisu ensu tumrika na bra ni enkyerɛ wo de obeye uduru manhyi ahembobo ano ejaba family house a wo de tena se na eduru so a oba ba manimu a wo de tena se mebie ne ma so a kyerɛ wo bibia me yame ma akwan sɛ de wo de ba manager bo be ma na kwan wo sɛ odi for ensɛm ni nyina na obie so agu na no ga bi ba wo Otra se anam bi ensam miensa so kyerɛ no sɛ saa we na ade bae de akaka kan wo so odi for no miensa no anehia enti opie ye no waba ntam do wo sɛ miduru ho amman tena se kra no ka ansɛm no kyerɛ me na mkyerɛ ne de onye ɛna wɔkɔ enti manager ɛhɔ no ba wo nkyɛ mate enti tumrika na bra na bɛgye akwankyerɛ na kɔkɔ yi wadwuma na enema nkɔ so watena adwuma ba ko nkola nyina esan ho post abɔ sɛ de adwonso abɔ akoko tumrika na bra ni yenkyerɛ odi obeye eti ye the number na to dwa last one no 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 manager aka ade ba ko say aneta o manager body tell ni akọ na de tie ne say say enipa ebre obi wo hɔ a na opese otu kwan waboa no ho nyina so ho na wanya ba bi pa mfanti no na ama aya asem problem ene sika ho waje akwankyerɛkyerɛ no ɛtɔ da honam fam so ye bibi asem no wanya ni papa mfa ho anko o sika ro kra bɛhye manager sika bɛhye ama ayoka enti say madam fu bi wono nyame ama saa wono so ama na saa opportunity no Schengen visas enye easy wo gene papa Schengen visas wo ma mo kura statement person tu kwan eko Germany Spain ni saa Schengen visas ne de on fa ni agro kura enti opportunity ni nie say ye de akwankyere ma mo no ne ye kyere mo kwan ne so a wo person tu kwan a onko bre ma obi mu kwase Emma usika bra wa bre ne sika no enkonkoloko nti o ma mo pese mo tu kwan no Schengen visas on free number we number fofora na dey number fofora na dey tu ene yenso Tara One Media no ye won hyehyɛ nti wadamfo no so kama ne tie ase ese ye de yempe se mete no wo Sompa na mkotua sika ma no na akoya asem enti obi a otie mi bia no yen hyehyɛ a ayetara one ya policy na mede to hu na me tie pa se ose ode opportunity ode amanfo be kwa abruchira o ma fa hanga oni kamba onko ti yen hyehyɛ se nipa no ka kyere se obegye no 5000 Ghana cedis a ye mani ntua ma no ano ye Sompa for ye begye sika no oye ne visa ne wi a onye ni sika enye problem na obi anko kase mete no Tofiakwa program so enam di misika ko ma no enam bi penekura mi hu no na me frɛ no aminya no o say nhyehyɛ wo hɔ no sɛ wo bɛte ase de a ɛne me ma de number na to dwa hasa na wasɔre me da se bebre na o say so me ni ade animu a ɛbɛgu me no mienu animu me da se afi sɛ nyame ama yedin na ba bia nyame de aduro no so yɛpɛ enti bebre aba ama nya ade animu on the prof I want you nya ade animu okay ade anu guase beba on say me de said ye wote no sa na tie me ni ade animu a enti ne ade na ya gi bebre ama amanfo an enti ade na se wo betie me a me tie pa me we de we me odif me tie pa ebeya obi a opese onya Schengen visa omra Sompa ha na oba na wo ni nanim ene ne ntena se enya hyehyɛ ni sika ni pakro ni sika ne nasefo no
ya gye de ato ho enipa no gye ne visa ma no a o ma gye ne sika aha nti nka number no kra de se nka obehu mmobo a nka yemfa ye number no mom ntudwa nja ade fa de ne tudwa mo wuti asemase nti because yes Sompa yempese ye di hu beba fin odi for Samuel mpese odi hu beba fin fa de ne me Tofiakwa me mpese me di hu beba fin na be obi aba na wodi nanim ano fa number ne tudwa ha mesra wo nya ready ama o asem no abe tete mabrabo so me fa tudwa obi wo ho a na oso wa ye ready na ote ye na odi milikade ne aba ni yakwa ye visa na bi ewie ye no na oniska o senti na meka say nipa ni sika obeje wo no are you ready o say ai yes okay fabra ya je ato ho nipa no saka visa no an de be ya wo nso a wo je visa na ma no wo mewie me dan ka no sika no we ho uwie ya o sika ni je wade nipa nso aje ne passport asem de na asem ko senti ase wo statement ya nipa pa at times you pepper you mom kura statement okay mate kura statement your number is 0244 when you fa wo number no 80 9641 0244 80 9641 now abane ya transi titia odi for meda wase manager makra obi me sure say you ready nkomo so me say ochia wo hwe so and na woni lawyer del Casanti lawyer there say every necroba na oboni diam do be ma me so me do be ma lawyer George Opon amande watu maka chiro say we attorney general until say odi ne ho agoro asembeto asa odi me hu na o takwa ade say lawyer del Casanti lawyer be bia wo odi for somewhere and out telling can say all kind no 0244 809641 and in oba because ye pese ye hunu bibia mu na ochenanko obi anko ka se mete no tofi ho na me dim sika koma no na akwaya asem abuzia for me da sipi sesei de ba bia ye dru sesei no aye tofi nkomo na ene me international DJ ni din e de Rocky Junior ono de music na nkasa tenenka ene eye no ofa awoda fact nidin Eddie Emmanuel Amprechum over one kasa wofase Rocky Junior a piano no o say okwa sorry ewo Old Tafo Methodist Church o say always show happy birthday na otimu say no wofa na ye guy say the we see post and he said what jene dark no of Amprechum nyankopon nhyira na onya okese se de ofa ya du so no tofi enkomo tofinie tofinkomo enkomo emu hwam enkomo enwanwa de bechi wasum tofinkomo enkomo ehu enkomo esre tofinkomo geges mehia tofinkomo wenti bia waye wo ho ede papa eno ena tofi ede brewo tofinkomo so ede enti wodi ama tofinie tofinkomo enkomo emu hwam enkomo enwanwa de bechi wasum tofinkomo enkomo ehu enkomo esre tofinkomo geges mehia tofinkomo wenti bia waye wo ho ede papa eno ena tofi ede brewo tofinkomo so ede enti wodi ama Therefore mama nsamo akwa babi tofinkomo bre ena adui menim se baby a utie mi efre no ebi ade asa ewo ho memoajo ebi so kura wo ho a awiabo sa na wiase na koye onso memo ha baby a ade ache sa bredi memoache dwumadie no se afei no wabetena ho a we yafa ne tofinkomo na ma wo yire mfin so se eduru anwumre no nsia me pacho ye repeat na che say from 6 to 7 ewo Sompa TV so no obete enka say ye sign so e bottle finkomo yi ewo so anopai enkomo amini udi no mato ne din hwan anopai hwan ana ode wajapade gya no masem bisa no hwɛ
sɛ wanhunu nipa kora a wode wagyapadeɛ gya no a agyapadeɛ no so mamfa so sɛ wokɔ bible mu a yɛwɔ owura bi na ɔwɔ ma na ɔyɛ odiifoɔ na awerɛhosɛm ne sɛ ne nkɔkora bɔ mu no ɔyɛ n'adwene sɛ ne mmammarima ɛna ɛmmoa in terms of say yɛbɛbɔ ɔhye afɔdeɛ a ɔmommɔ na wonim ɛkɔ wie akyire no ne mma no a papa no de n'akyi gyaa wɔ mo no sɛ ɔmo kum nam na ɔmo no a esi soɔ no na ɔmo de dua ɛwɔ nam no na ɔmo we na ɛkɔyɛ aduru baabi sɛ ɛma no a na ɔmo yɛ adwuma ɛwɔ afɔrebɔkyia no ho no ɛhɔ na ɔmo fa mmaa no sansamfo no ana na ɔmo di asɛ ɔbanyi wɛdɛ meyɛ nsɔ hɛ kakra sɛ ɔbɛkae odifo korɔ eli ɛda ase ne din ɛno no odifo eli ɔno nso na tete Samuel afɛdeɛ eduru baabi ma ne ma no a ɔde n'akyi gyaa wɔ mo no nneɛma a na ɔmo yɛ ne nti no nyame bu fu papa no okunu no na kwa nyame de ne ma no fa so no na awerɛho anɔpa yi masɛm bisa ne sɛ hwan ɛna wodi a ade a ɛyɛ japadeɛ ɛgya no anɔpa ma menka asɛm nkyerɛ wo yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a yɛte wɔ mu din wɔ kurom ha meka kurom ha meka nkran meka tamale meka takorade meka sunwan meka kumase meka tachiman kyɛ sɛ meka vota babia because wo hwɛ me live papa bi no mu tena ase gyere wɔ mo ho bɔbra totɔ cars na ebi kura twe fuel ba na ɔmo wie ɔmo wɔ ɔmo akyiri wɔ akata adentia yaka de ato yɛ tirim sɛ unya ajapade a hwɛ sɛ wodi begya wo ma na wo ajapade na de gya wo ba ɔno hwi a ɔyɛ kɔwensani a wo akidie na ajapade na bɛyɛ etina no pa mi bisa wo sɛ wo mpɛ sɛ wachi bɛyira hwan na wodi wajapade ɛhyɛ ne nsa sɛ woni hɔ daakye a anɔpa yi mi tuufo na maka kyerɛ wo sɛ uwo nuanom uwo ma uwo abusuafoɔ sɛ saafoɔ no nyɛ correct a ɛmfa wagya pade nya wɔ Sompa 93.1 na basa wobɛpregu ɛnti anɔpa yi o business na wabie no hwan na wodi business no hyɛ ne nsa mebisa wo enti obi kura certificate sɛ wawie university nti na wode wo company hyɛ ne nsa toda na hwɛ obi CV mu a ma Mary enniema ne nsɛm wɔbɛka no wom fa adwuma no hyɛ ne nsa adwuma wode wo mogya abrɛ apagya adwuma no to level no enipa no nwoma ekura no nti a wogina so ade agyapade no hyɛ ne nsa no obedwira guse gugura ndia no pei me ka kyerɛ wo sɛ penyansani de n'adwene mu da hɔ na fa wagyapade gya no na fa wo company hyɛ ne nsa emfa ho sɛ wonya busuani
sɛ ɔyɛ busuani na n'adwene mu da hɔ a fa adwuma no hyɛ ne nsa ɛtɔ da obi betima bie company ɔno a ne maame yɛ furu mu mba ɛnyɛ ɔno na ɛwɔ sɛ ɔmo hwɛ adwuma no so because wo nuanom nyina ɔmo nyɛ correct hwehwɛ wo nua bi a ɔwɔ abusuanum ɛmfa ho sɛ wɔyɛ ɔwɔ fa bi ba sɛ n'ani da hɔ na nyamesuro wɔ n'adwene mu a meka kyerɛ wo fa w'agyapadeɛ hyɛ ne nsa na ɛso bɛba mfa so ama wo ɛno nti na nɔpa mi bisa wo sɛ hwan na wodi w'agyapadeɛ hyɛ ne nsa sɛ wowu akyi wo ni hɔ a forget about sɛ wode wo yera wo ɔba ni adwene a ɔni adwene pa a mfa w'agyapadeɛ nhyɛ ne nsa fa hyɛ obi nsa na fa mmara to ho sɛ odidi a ɔma ɔba no bi ni minimini nipa bebree a ɔmo ba krom ha bɛgye din nipa no yere no ho bɔ bra wo afie wo cars ɛnɛ ɔmo wuye ɔmo din so akata adentia wɔn ma no ankasa ɛsɛ sɛ wɔtena se kora yɛ nkabɔ mu epagya ɔmo papa agya padeɛ no bra bɛhwɛ ntɔkwa ne manso ne wɔ ha nti ne papa na se yira adentia hwan na wodi wakirigya no mebisa wo hwan na wodi wagya padeɛ ɛhyɛ ne nsa anopa mi sure sɛ abrochirefo bebree tie me ka no kora kyerɛ wo ɛnkyerɛ sɛ wo wɔ abrochire a ɛnkyerɛ sɛ wo busuani nko a na yɛ agyapadeɛ wɔ hama wo a ɛyɛ yie o minim nipa bebree a ɔmo classmate ɛna ɔmo de ɔmo agyapadeɛ bɛsi ɔmo so ɔmo ayɛ ne kama nti na meka sɛ hwan sɛ nyame yɛ wadom na wo nsa ka biribi na wopɛ sɛ woyɛ agyapadeɛ a mebisa wo sɛ hwan na wode w'agyapadeɛ hyɛ ne nsa masɛ mbisa no sɛ wowɔ nnua a n'adwene mu da hɔ a ma no nyɛ ɛyɛ adwen pa ba wowɔ nnua a wode sika bɛsi ne so a ɔkyɛ sika num mebɛ sɛ saa sɛ muema a meka meba kuma se asase a medi ka tɔɛ ɛyɛ nokora medi ma owura bi a mekɔyɛ n'adwuma not US ɔde sika brɛ ne wɔfa bi sɛ ɔnsi dan ma no a ɔfa no bɛsi dan no awie no kaa wɔde bɛto no wɔfa aseɛ no so no na ɔno nso asi foforɔ enti na ɛwɔ sɛ ɔmo kɔyɛ adwuma bi nti ne yere ene bɛhu mi na ɔse a krakye yi mepɛ wasɛm nti estimate a ne wɔfa no kɔyɛ de ma no no ɛna ne yere no so fa akyi na me so me kɔyɛ estimate na ma me yɛyɛ no na ɛyɛ times 3 enti bɛma no ka kyerɛ ne yere ne sɛ akwa na wɔka ne ho asɛm no onim adwuma asɛm wɔfa de ɔno na asimi dan a bɛboro 4 ɛwɔ Ghana na ɔsɛ wonim nipa kɔ na ɔsɛ adeɛ na woyɛ no sɛ mede sika brɛ abranteɛ no na sɛ adwuma no a wɔse wɔkɔ akɔɛ no wantima nyɛ no standard a mepa a ka hunu sɛ wɔware gya yɛ ano no ɛna ɔbaa no sɛ ai gya ma wadeɛ enti sika yɛ charge no sɛ yɛkɔyɛ adwuma no ma no ɛna ɔde sika no baeɛ ɛne nneɛma a yɛkɔtɔ no mene ne yere na nso na ɛkɔ kurom kɔ bisa nneɛma a yɛkɔtɔ no ba sika no baeɛ a yɛkɔtɔ nneɛma no na na yere ne sɛ ɔnya ho nti me nkɔtɔ ma Mary yɛkɔyɛ a yɛkɔtɔ nneɛma no na teme so we deɛ yɛhu bibi ma me na asan ka balance of 36 million that time akyɛ 3,600
na me say de sika no bre oba ne say e wom say the price we am brade but me call ye no so ma say de me atie so because receipt ni e no de catch ni kuna be man say akwa no onye Ghana ni asema wo kan me ntia se enti ma asema me catch ni say emfa sika ye charge wo no ma me nemom bere ye sika kakra bi a apafo a ye no omkoya adwuma no o menya biribi adie because no wo ba Ghana ma Mary ye adwuma no ma owura no free US bedruye o hwe suru say a obeka sese bi kurase ni achade a ode ma me eno na me de to me plot e wo Kumase enso na no wo fa na hwe na adwuma wo nti na me ka che se hwan na wo de wajapade a wo pesa wo ye abrochirefo e hye ne nsa ewom yonko bebre adi mawu sanso na busua pi adi mawu but masem bisa ne se enipa wo pesa wo hwe wajapade a wo ye no wo Ghana ma wo no onim nyansa eti aropai masem bisa no hwan na wo de die kura wo e hye ne nsa mami ka sem we Sompa 93.1 anopai bema be na de oba bema na wade ibisa o me koto mami bia obo ne yonko makuo panya mane ne baba bema wakohia no na ma onse yen yete wa ya na wo kan asem a ye de yaso etia ne ye fam nsem na me hwe se de o kanfo bema no e de a kire ne yonko on ne ko makuo no efe keke ni a grace de na ba we de aditwamu papa bi na wo hwe bema pa nyina so sadia bema no so siwa na ade na ye me fe kura ye obae na ne bumu da ho kakra enwi na we de wo bi wo fie kura na se sika ni ho a wo abrane ye beka se fie afọ de omho ofe maami a wo de oba to yembo so me nkona wo no atete no a wo ye wajapade a wo pese wo de ne hye bema nsa nimfie na aka o dwene tentia be ma ne ye ho o dwene ni bumu nwi mami what disappoint me papa what disappoint me o be ma no oye cratchy ni ka bia wo dam na die ntina ye mpanyimfo to nwum se ukwa awade aye de ben bisa eti wadwene ni papa opesa wo de wo baba no ma na awade ehwehwemu ben na waye kyerese wakofa no aba oba odaka mu meboa odaka mu oba no wato no boase apolish ne mpaboa atade a hye ne soro ne form no efe wa sha African way obi ho wa G-suit baby sa ho se said ya wa dress no sana na dwene te anopai hwan ana ode won kwan kwahya ne nsa nti ababa wa no a wode ne ba ya ne kokwa a oye ni mudro mo se fa ne hips Olmai mafro ene wo bi Mikey aso ba nyi te ha ma Mary te ha me see your friend is saying watch one walk microphone ho wo da kan yenko Olmai friend hips ese wara
Unti what ya siasa oba be ma no ware no meboa. Wedi akwasi wani ebio. Oba wedi ofata papa. We be bie ni ho a wode no kwa wani mbegu ase. Mi bisa wo. Said the oba no ne form tie no sa na adwene tie. Mi bisa wo. Oba obeduru fie ho no. Akonya kura a wo tena so no. Hwe se de osi ye ne to tena so. Ani baby a wo tena ye no, se de wosi amoa no ho te se fie no a wo bewura mu no. Sabi ho ye ja ayi baby e ja nan. Moa no ho. Ana wonam ntam ho ye ne de me ba kwasi ba oba ode na ba fie. Wani age. What do oba be me masa oba we awade? What your oba na adwene edan tirim. I don't pay my son beside no. So why? And now what do we japadia a jalo? And for Obama Bema Biakako. And Prince Oma Obaba man wari or baby akake. Obana wash an adrenaline. So I catch them so. So person who now be who. Panini bien who are not dreaming that wa or shall die dikaya. Ultimate redo. Indeed, Madam Massam be sad no. Why now they were japadie a shaninsa? What way ni pakro na dwene ani nyansa da ni tirim hwa me pesa me kan sem we mo amotete abro kira amode mo ma agija nipa be na da oba na ja no aya na mobo toda obi kwa brochire na ode ne ma agya ne maame ene wo ba ye no nkra na adane akromfo no ai minim se anopen koma mini wudie no se otin komo no ase dia wo manu a wo se wo kwa akopɛ sika abobra aba hwɛ wo mo no mi bisa wo se akwanto na wo kwa wuntimi mfa wo ma no nkɔ no hwan na wo de wo ma no gya no oyo ma mi ntina ade ni gya no me boa ana wo ye wase bantira na wo wunim se wase ba no onye correct adwene no enkoyie wo ye mansofo obie na no a na odi atem oni manso twe na sani pa we ade na ade obeja no se me kwa brochira kopesika ade wo maja obi oye manso ni ono a onfa nyamesom ntete wo mo omo ye bone a onka ndi wo kwa brochira beduru ye no ohu de wo manaye tisika no akopa ye no mebisa wo de ye dey enipa bebre de omumma agya won nuanom agya wonamfo binom a wanya ntwehwemu ahunu nipa na dwene da ne tirim te wo ma no sei bikura wo ho a watam ne ba ade na mani nua de na ba betene kumase wonim ne nua na dwene wo ne tirim chesa won so pese obaba kumase wo pese obaba nkran me pese me ba ko sunwan me pese me ba ko tratamale why ana wo de wo ba wa ye wo japade e ma no se won hwe ne so mete wase o visa no awanya no enkova nkwala no but why ana wo de wo ma no e hye ne nsa anopai weni nsamo a me pesa me de to anim emfo biara kekemfo adwuma nhyɛ ne nsa wate
Misro. And for what don't my bema be keke. And for what don't my or baby keke. Shall not answer. So didn't bema only me answer dear. No sikano. For my henia, Nadjun Mudaho, Obanabiyasum the Atlas. Ha. Anopa dem di twa to na mempanyimfo abamuni. Enti what is sika pa kotoka? Won driver ni ade okay ba no. Onu ankasa kora no. Ne dress yankasa wo de ba wani mo de be peka no atwi no. E kire se ka no oni ni because onu oni ni huni. Hwatare be he no. Na tare na sammoamoa. Ni wasa tu aguso. Ena ne trouser say tie ni. Na we ya de ka ma no. Mi bisa o, kaona. Adentina wo kari sika kotoka kama we. Na wo dia koma driver ni a na dwene na ho. Enti sa wo toka, me bisa wo sa hwan na wo pesa wo de wo car no ma no etwie. Yeah. Now no, I want you back. Ababa will be can same be. Mama me ba muso mi wi a. O se. Ne maame de ne hye omo sofo nsa. Ababa wan se. Ada no. Senye mensisa no wanya. Anka sofo no ne dae. Heh. Anopai. Sompa 93.1. Ma menu mu pia mo mama. Odifo. Ena sofo. We de papa. Sa. Na osman fa de ko. Ye say, papa se wo frɛ. Papa se wanya ho ayi kire. Papa se wanya kwankire. Ye ma ho nya ha. Na ko sa. Unim dia sofo ni bi ade ya moma no. Oba no suro ntina wo tibi nkanche ntina bisa say sofo ben hwan ana wo piapia oba akọ ne nchen. Sompa 93.1. Anopa awrade hu mobo emfo ajapade nya obi akeke. Enane ade a wasam fifire anya. Amfa ma obi akeke. Penyansani a odwene, wo ye hia ni kura penyansani a wadwene. Ne anadwene wo fie. Na fo ajapade hye ne nsa na woni ho a wuwu achimpo. Obeya de pa ye bebo odin. Na nya papa wo jakas. Eja filling stations ahodo, eja fie ahodo, enso na be kakana ni filling station we jampo no, na obi ana abehan a ode ye adwuma. Nti ne ma nyansani bi anim. Nyansani bi anim. Efie baako, anuanom kura ntimi ntinam. Anopa yemfa sera kese emfa ema silent night. Mo fanto so mame. Obusiafo enukureni me mfa sa akwanya no so na me nchia CEO wone akua aduane papa fie. Ha. Bomodin silent night de bibia da na kwan mu. Ene opon asori a you might title no free so mame. Ene opon asori a for wani kire ho omo IPT container ultra police station a o left sa obehu se kwan bi high tension na wo ho no ho a na omo na empapa wo ho na busuafo fa wani kokohwade empare bi na ta ho no na we kura do hu ni yi mo a mo hwe TV no
aduane no sɛ de ohu no conference hall no hwɛ sɛ de setup no sitie na environment ne de ma mary wono na ni nyi bibi na wono won kamfo bibi saa keke wo uduru ho a emframa a ehia wo no masa akua nsa no so bo fufuo na wudi afufuo emo na wudi amo banku a enie na sɛ o masia package wo mo ne ma no fo ani kokko ha de wo de me no kasa efrɛ o mo sisi a number me de ma we 0596 103 338 0596 103 338 anase 0540 942 916 me pa cho fresh night for kama ya Bolivia Enterprise akofa smart food ediaba bomoden wate na eniema ewom no amino acid ahodo ewom chese protein ahodo ewom matabela ne de abusuafo eye kama papa diabetes for no moka eno no udie no na esan so sawe ade na high protein no obi wo ho a ye sickle cell person unse ne kasa mu no ne yade kakra wom high protein no na future life smart food no ye was 01 wo ho a eno no de oat na sugar free nti obi wo diabetes a otimi edibi oka odi kama opa uhia sa wo de milk begum uhia sa opa de sugar begum ya ye bibia every South Africa na ura ya wache ene ne yire Olivia ma anope me chiamo fact future life de obi a wadi bibia di ho adanse na ye choice esese wudi bi tobi wo ya brante eboawo ama wa hoden 0246 01 01 50 0246 01 50 bomoden na frɛ wo mo kama enche mebeka mizo ho asem e de akere wo na sese kura de adwuma bi apai e wo mizo ho mebeka ho asem e de akere wo azobanyi Tofi mami ntio anope hwan e na wo de wajapade e hye ne nsa that's na no na Yesu ba asase so no na abesɛ mfie aduasam yensa ene akiri abɛyɛ adwuma pɛ akra pii na ebra so sɛ wɔkɔ na chi na ne akama Yesu ni sɛ obenye obi pa ɔde na chi ebegya no suafo no di na chi na fra brante ba ko no obisa no sɛ wodɔ me o se an owura me do o se we mi nwan na asan bisa no akiri wodɔ me so owura me do esa ne mpre no so no o se we mi nwan na Yesu asan bisa no ne mprense so se Simon Petru me se wodɔ me Bible say edane abrante na awerɛho okay eni ni su ansa na odi Yesu ano so owura unim ade nyina sɛ medɔ o se ye menwa ma adan na Yesu pɛsɛ ɔde na chija na Yesu pɛsɛ wɔyɛ well na obisa ni pakro bi asɛm ansa na ɔde na ade ahyɛ ne nsa cause ene japade ade a enti wagya na hinwa ho ade a enti wama kwan me ade na fa ade anka ense so ofa mum okay ade enti enche mi betwie mi mogya akora egu o sa ade no enti sabi mi ntumi mfanya foolish person bia se mi nya obi a na adwene mu do na owotema me woni bi okay nti ade a Yesu hwehwe no woni pa no a ode ade ni gya no ane se mi pe obi a odo me Tofi sɛ wode wade egya obi na wonya nipa a ɔwɔ sonkon de ma wa ade nyinaa mu tumi yɛ no kwafo de ma
Okay. Eto da nso a Tofi disappointed kakra etumi ba wo. Betumi abie woni ahwehwe ne eme ni nyina te se onyankopon a wabɔ ade. Na ɔbɔ ne eme nyina wi. Na ɔse abɔde ba akɔ a mebɛbɔ de. Do a me do ne ntimi be bɔ no ama na sɛme. Bɔ ne mi nsu ban so sɛ me nsɛ so. Na me wi a me de ne ma me wɔ nyina agya no. Okay. Sɛ wɔnhwɛ so. Na nyame bɛbɔ ade na ɔde ne nyina agya onipa. Okay. Ya wɔ ya abɔde no mu kuma. Okay. Na aka akiri. Na nyame achi wɔ hɔ na nyame bɛba bɛka kyerɛ nipa sɛ manu me ho. Sɛ me bɔ ade. Yeah. Kyerɛ de yɛde akiri gya no no. Wanhwɛ ne yi na owura no hwɛ ne ma pie wɔ ne mu a na ma ne nya ahotoso kɛseɛ sɛ metumi asani pa nyinaa mu de ade agya saa nipa yi. Okay. Ba de owura no hunu no ho no nyinaa akyi no ɔma ne yɛ hwamodie ma owura no. Okay. Ti nyame a wonim kyina asɛm no kra sɛ manu me ho sɛ mede machi gya Adam. Okay. So na ayɛ nsɛm pii Tofi nipa su na nipa a wohwɛ no a de ade bi a wo wa esombo agya no no. Meka sɛ ekotra de wode wani hunu ana sɛ utumi ehwɛ no anso. Tofi ya medwen ho sɛ ɔman Ghana hwan na ya na yɛpɛsɛ yɛde hyɛ ne nsa. Ghana we pa ewo hoi pa nti hwan pa na Ghana fo aye adwen se ye pese ye di agapade ye kese sa ahye ne nsa. Ye penipa a wadi amanyosem wachi acha na se nipa a wosua ade. Okay. Ana ne wonim kasa. Ana ne hwe a ne hyehyeye ne trimu po nyina pese o bibia da achi bibia be manchiri manya ba bia agina. Etoda obi ebekwa akosan la ya ahomache be se 4 o'clock ebi kura akotu okoto aba pe obi de Ghana agya no Atofi wo hwe botaye ne ade a nipa no bodin na ode na chi akogya saa nipa no a odwen ho a na hu se sebi anya adwene mu do bia anya adwene mu do bia nti na ye koto aba ma saa nipa no. But anano 50 series bi obo de share matches mu de ma me antina me de koma no. Okay. Say ne fans a wo ne tenten ne kase bi grati mi ka say akwa we de ho me feel say de osi gina so de me koto aba ama no na dwene ti say set of it onum say krom ha no min suro min ka meka se yebu obi a oye tenten kase bi aso enyansafo nimdifo za oh Tofi on se sa na ma no ye adwuma pa o se toda na ye hwa ase uhunu obi ne tenten ne kase na adwen ye sa na adwen tie obi so grow wa na adwen edadi tirimu no pasema wo mu ne se Tofi wa matna kronkuma mu ba busua mpanyimfo ahie kasa bi asafukuo mu bra panyimfo ahie kasa ahemfie bra panyimfo no ne ade a Tofi o ma ya na adwene mu do pa kasa to wa o sa adwene mu do no to da ya na structure na nheda ni ho keten mo afo bi ko hwe ntuma efira no ne se ne wasi amoa no ho te ho ne wote ho no an enso kasa to ho a uhun se adwenu mu abi mpasa be ka se Ghana fo ye pe obi de o man agya no a ye mpeni pa na adwenu mu do nye de wadi amanyosem achi ache nye ne owu sika nye ne utumi kasa nye ne wasu anwoma nye de oba mu ache na enye party ame maame adwon mu kanifo but yempe obi a Tofi ye hia nipa ye ntumi ntono ne ye ntono one ne yedi akigya no Ellen White kan sa asem nipa untumi ntono ye nka mom ne yenye deal aiwi
ade bi na yɛde ama me sɛ menye pɛsɛ wona wode ne ma no ma me na ade ne nation wo ho nti ade percentage say also the say ka untumi ntɔ no na abi bɛka kyerɛ wo sɛ masa me de ma ha de yɛmfa saa ne ma no mfa ha de wiase nyinaa kyɛ me koraa saa de na wopɛ sɛ wo ne me yɛ no me ne wonyɛ saa afuo no bi na ɔman we hia sɛ yɛde yɛn bibia agya tɔfe ɛnyɛ wo ba panyi na wo sɛ wode wakigya no o saa so na panyi tio so na edi kan wo no test no a woken kan ye no na Elia prepare hofini ni nua no sɛ ɔmo na nachi obegya wo nyankopɔn hwɛ wo ma na ɔse da bi ufi ha kora me mfa obi amfiri ha yeah kwa akɔfo obi fra abɔnten na mde no abɛhyɛ wa nan eye Elia re ho pa o da no nya me frɛ Samuel anadwo no a Samuel ko Eli hoko bi sa na sɛ o frɛ me ne mprensa so a Eli hu sɛ nyame ne ne kasa no yeah so woken kan test no ade kyeye no Eli frɛ Samuel ɛde ɔhya na sɛ dua gbasɛm bi to sɛ asɛm bɛ na nyame ka kyerɛ wo no me pɛsɛ wo ka kyerɛ me na so wanka no kora nyame ntua wo ka na Eli ka kyerɛ Samuel sɛ no ɔno ahunu sɛ ade ne free ne fie but ampa nyame a na wo hunu nneɛma bi a yɛni hu na ɔwɔ baabi a ɔpɛ sɛ ɔde ne man Israel ɔsodro papa no gya no ohun sɛ ɔde gya saafoɔ no a efiefoɔ no a ɛnyɛ yie okay to ɔkɔ abɔnten kɔfa bi tɔfe megye di sɛ ɛnyɛ nwanwa sɛ fie bi akonwa tom na fie hɔ mpanyimfoɔ bɛhwɛ ɛma niwa ma no a ɛyɛ ma no niwa ma no sɛ asante edi nadeɛ yeah ne ɛbɛhwɛ wɔ mu mua na sɛ bi mɛmɛ wɔ mu no nyinaa yɛ kwasampafoɔ na yɛbɛka sɛ niwa ma yɛ wa ha idie yɛnhunu bi wɔ nti yɛkɔ agya mamu akɔfa bi a onye busuani de na bedi ade manso ɛbɛsɔre no ɛso tɔfe ne kwan ano no fi sɛ tɔda wɔn a wɔn nim sɛ daakye yɛ den ya me na mɛyɛ no wɔn ntan hwɛ wɔn ho yi o okay onim sɛ yɛ den ya ɛbɛto no ɔn na ɛbɛyɛ ɔn na ɛbɛto no ntan hwɛ ne ho yi ɔyɛ ne nneɛma rɔfrɔfo nti sɛ wɔwɔ busuapanyin bi a ɔyɛ n'ani ɛden a ɔhwɛ mu a mo na mo yɛ yi batɔ ahwɛ ɔbɛsan mo ho akɔfu obi de no aba te sɛ ne wafhwɛ wo ma na wo bɔbra na onim sɛ wo ma ekɔ sku yɛ bibia but nkora na adwene nyinaa sɛ ne wo ka no hu sɛ wo do company ni gya wo mu a akyire bɛsɛe sometimes of nya sɛ wo dia wo hunu but wonya 60-70 plus a woni ahoɔden de yɛ adwuma bio na wafrɛ wo ma wohwɛ wo mu school ni sɛ wo kɔda company wo ya no wo kɔhwɛ wi na wo mfie be du a wo de tena se wo ntumi nkɔ adwuma na nso wo hunu de adwuma na ɛkɔ no hɔ na wo hunu sɛ wotete ma na asɛ hwan oti kwanya ano kwa ma wu ntam na yɛn ha wa me de me hunu sɛ krom ha yɛ wɔ no yɛ sɛ yɛ train obi di no ahyɛ yan nan to fe da achwa konwa we oni hɔ hwan na betena so saki betena so yeah ko hwɛ ba bi a wo de no fa no a ne nneɛma a wo de ni wura no mu ne ni wutumi yɛ na wo hwɛ na hu sɛ enche me kɔ pension sɛ woni hɔ a obetena wa konwa so yeah saki ne betena enuma pi agugu because enipa no ana wote hɔ a na wo hwɛ ade ne de na wonim ba bi a wo pese wo koro but putupuru so na yare bi kwanhia bi esi ye ma enipa ne kɔtena fie acha aboso me miensa hu sɛ dwuma na ba fam acha aboso me miensa hu sɛ panyini ne firi hɔ pɛ hu sɛ dwuma no aba fam ya me hu sɛ ya na adwen yɛ sɛ ye mfiri hɔ ntie na obi yɛ de hyɛ ne nsa oti trainer ye train obi pa de adwumakuo bi ana bibi ahyɛ ne nsa no Tofiakwa na yenya saa nneɛma no yie ɛyɛ tipaye kɛseɛ paa sɛ me hu ne sɛ nneɛma pii a ɛnkɔ yie wɔ saa bere a yɛ hu no yɛ nkɔfo a yɛde akyire gya wɔ mo no nyɛ wɔn mo na wɔn mogya ɛne yɛde ɛsɔ adeɛ na no sɛ wode wɔkyi gya obi na mfifiri a wote yɛ paa ne akwankyena a wokyen yɛ ɛne nneɛma a wohwere yɛ hwɛ obi pɛ sɛ wɔyɛ bibi a obie na adwuma mu anaasɛ onya sika emu odu obetumi de ayɛ bibi a Tofiakwa nneɛma nipa no bɛhwere wɔ abrabɔ mu no obi hɔ kora ɛna ɔhwere na obi hwere na pomudin bi adwuma bi obɛyan time a wonya sika na bi a wakyim na saa nipa no sɛ wɔ spend 1 cedi kora adwene sɛ bi adwene da ho but de edigya no ne mfifire bi animu no ɔnhwehwe efi asɛm a woka yɛn Tofiakwa nneɛma ntumi nkɔso wɔ krom ha nyinaa yɛ step to Christ for no sana from from step to Christ iso see the so ansa no akɔ baabi
Don't see this one to me. Oh, see this one to me go yesu nche. To me ko ja no nche. Pa ekwan ankofo de nkofo fa so wo kurum ha say. Wodi na wotumi koye estimate mu obi. Na si 10,000. Owi a no aka kire wo say. Jumawura no wo abuchi na obefrɛ wo. Ofrɛ wo aka kire ne say cement na otwere $100 no. Ye no 130. Ebinya kokodro ye musa. Oh, Tofi. Cement na otwere na 100 and ye no 130. We no so ye ni say, we no so ye ni say. Obeki kan nyina abomu no. Materials na esi 8,000 no. Ma no 13,000. All the ahye ho. Na aka kire Jumayeni no say workmanship na oye no 1,002 no. My 1,005. So me na me di animu onye me bibia onye me senti am nye senyi na wakeka ne ma bomu a but ofi no kwase me wo mu ne say ya na adwuma ruafo no so gisafo no disene adwumayefo no kora so obi frɛ chire ko kan bibia kora sometimes sane wo kan no de o pese wo toto ne ma yie no kora ye fa no say ade no ase onya obese ade no wo fom dodo wo nim de no ne ma wo fom nti wo ma ye de achi eja wo mo de Tofi ya dan sie ho ya dwuma ya bie ho ya busua ya tete ho emu bia ehu na ne Tofi ya so chen so pa ya se wutu kwan na wo de wo yere eja obi aso do yere eja obi Tofi unhu bi da ho na yere de odin ko jawan oh ya hwe me yere so ma me onti bi da ho wa ofa dance aboka I be onti bi da say obi tu kwan na ka kire na danfo say ya hwe me wife mama na odi no agya no bo kura ye sika kura wo man no de besina danfo no so na danfo no de akoma oba no kakran to fi obeba na wahwe bibia so aka ho hwe bibia so nti say wo de bibi ja obi a sane e wo ka no say ubie wani a hwe say Otisen teacher ni kura was can school a wode wo be kwhye ne nsa say me de me be yi jawo mo ni nko no homa me no Tofisa afo dodo no an sen kwala no yeah so obakọ secondary school no akọ no akọ teacher ni bi say teacher me ba ni me de ni jawo ya ne ma me obaye no fempram try ye yie wono na be che say na hwan na akọ wono na be fra na busa na kwala no ho asem wono aso na be fra kwala so o ma me de wagya me nti bra na be ye wi bra betena ha sua de be wutra anye ya wachi fimfram nti eye say ye ba me yani asane me kan ye no onyankopon kora ahwe adam aka say osusu sa adam ne betumi ahwe abode so batachi o kan so wonu no ho nyame anka so wonu no ho so obo nsu na obo odua obo omwa but wo se wonu no ho se obo onipa sanse na enipa ama wadi hwammo nti to da ne men pi wo ho a woni ntumi nhunu ni nyina ade na so ne ye wo ho ahoden ya ibetumi abie yani ama yani akwa chiri awu enipa no the left and right na psychologically na dwene mu do de kasa na niam bi a me de besusu nipa na hunu ne ewoni mu no ehese me hwe saa de na ehese me so nipa no hwe ansa na me de ma de agya no ehese me fitin ya we de ade ya be say 100,000 Ghana cedis 1 billion agya wo bi a ehese me so no hwe e wo 1,000 cedis ho ansa na madane ade kese saa e de amano nti ye me yani na ho na ye nhwe nipa ye di ekuo hye wo munsa ye di adwuma hye wo munsa ye do oman hye wo munsa ye di abusua hye wo munsa bibia ye di hye obi nsa no ye nkan hu se daache se ya nhwe ya ye nsa betumi asifom to me da ase asopanyi na ote ne nka no no kurani se de all kano hwan ana odi wagya pade e hye ne nsa ehia papa me come America no yemfa aseda kese emfa ema Catius marketing o madaroma no mo akofa drinker ye freno 5G ediaba hey drinking ni abi awusia for anopa se wutie me na unya 5G ni bi enom ya eye how kase pa de ma wankasa free say bibia ema sa onum drinker wunya how ebi o 5G num ada yima on fant so ana me pe 5G pa chawo aha enu ni aha wo de wa hwe package no guarana no
grapes no grapefruit ɛna ginseng green tea no saa nneɛma num wei ne yɛka bom na adwuma a ɛyɛ na obusuafo onom a wotenka sɛ yes wanom ɛnya packaging no nko ne bo no so wɔ fam nti sɛ wopɛ sɛ wotu bi na wotɔn a oni haw womfa so obi a wɔsa wo nsa ka no wo nsa betumi aka hwɛ ɛboa wo wontini no ankasa emu asisi no emu bie enti ɛma bibia timi yɛ adwuma kama titiri wo yɛ bɛma na sisi akora de mo a mo wo free mampon eba di free pankro no ho ahwa ne saa ne ma no mo ha mo ho ensan ma sompa ha wo de kunkunan tisi 21st clinic adim ho pe wo beduru ho container bi e wo ho ma me ni kan fa saa number no kra e ma wo ana friend kra 0245 889471 0245 889471 tie o frɛ manager dana anigi samnie we adwuma na mede ma wa no pay o ya maami o fie o ya baya o fie o ya brantie o fie o pese o gina kwan ho traffic num na o ton suo o ton other drinks na o ton 5G na o san so eton mizo a komani jadan ho package no kura fekeke on say o kwa akwaji nsu akoton a ma ye de sika ni bi tuso ba manager say da bi me padwuma am waye enti bra ensuo no a wo kwa akoton no me de nsuo no be chewo enti nsuo no se wo ton no 5 cedis a omfa bi nka ho nye ne 7 cedis 5 cedis na na ode ma nti wo be kwa akoton no mfa so a wo so nyina no eye ode a ode agu fridge no mo no twa light bay no wono asan de amount said ye be ya wo begina kwan ho wo beton mizo wo beton 5G no ama manfo ahu no enti no ensuo no a wo ton aka ho no ono de agu fridge mu san de amount koton fasika no mania nyankopon nhira wa no pɛ wai ɛna ɛkwan no so ɔmo atonton nsuo no mu ne ade no sɛ ɛhɔ na wɔsa wo ba obi aba wɔsa wo bɛgye ne ɛna other drinks bi wɔ hɔ a wo pɛ sɛ wo faka 5G ho faka ayi ho a ebi wɔ hɔ we nso yɛ mfa dwe tire na ɛyɛ dabi ɛno ano no aba na ayi ne ma ma wokɔtɔn a na wo de aba timisra wo bɔmɔden number na me de tu dwa no frɛ no sisi a number no yɛ 0245 889 471 0245 889 471 Bomadi na frɛ manager dan nemom sɛ opɛ 5G any mizo no a ɛyɛ 0246 270 case na ihu 221 yeah 0246 270 na frɛ ubenya 5G mango one no miss fruit no bibia ubenya na kama ama wankasa nso wani age bomoden na channel nso sɛ ensu a wopɛ sɛ woton a yɛbɛtɔ na wani bɛgye ho ɛyɛ Z natural mineral water ɛyɛ neat ɛyɛ obibini black man ɛde dia badwa so ensu a enhye fridge mu a wonom a na wo ho atɔ ebinum kura hyase edi ho adanse sɛ obibini nsuo yi die ɛyɛ kama ɛyɛ new Z mineral water bomade na pebi na ɛmoa osoro nkokwan so ma Mary ma mintio yo Tofi hwan na wode wajapade eja no medawase apade ne nye dan ne ayi nko a ka medawase ewa akwanya wode ama me na ansa na no emse mechia Masarakoba aha ose say where you know intimentia no na wanimu oh man nya wotre Masarakoba say ma yina ma o da anopenya ni onhira o mama etia wai me gina Tofia na mu ni kru nyina na me etia o ele ma ne do bomiti over o I say so no pa my friend na niawu sa so me nchia na wani nwu enti ma ya chia wai
Mam Sarakoba aha nti entade no nso so say adwuma na emutre nti o bi ba na chese Sompa nkomo ba nti na timi nso so aka wo kakra nyame nhyira mam se wa mame ni mame na ma ambre wa no ono so ye guy o say o akra mame misa sa abre wo hwe na ni je sa program ho nya agrokra nyame onka ho pa na onkoso anto omfie nem Tofi sa topic yi hwan edin edin pa na ya etaka asembi Christopher mo se de gidie eja entimi enyina ano no gidie ba so obegina no a enye easy de me pa ka nyina nse ade we nyankopon kura no onim akomam enim nipa se de esitie no kura no edurumre bi no ba bi feli no o feli menka se nyame na feli yo se nipa no nso so a ogi ni di ye nso feli yeah to disappointing nyankopon okay kan First Samuel Tofiakwa mate wase First Samuel 16 7 hona First Samuel chapter 16 verse 7 me kan sa short yin na me de o se na Awurade ka kire Samuel say enhwe ne ho tebea ne nipadua tentene ye na mempe no simple na menhwe de onipa hwe na onipa hwe de etua aniwa na Awurade de ohwe akomam sa asem ya nyame ne Samuel eka ye na de opa kire nyina ne se ogi nipa bi etumu esra no ho ede ni si ne man so nanso ekodru ba bi no na koma na ye dey esesan ahantan ni dwe ene made me ho sese de me nso ma ye kese me nso me wa adwene me nso me wa adwene me nso me nim nyansa ema oyi nyame na ka oye ne kwankyerefo no esi nkyɛn ema nyame anum asɛm no wamfa ena nyame epo no nyame nso opo wa no wapo enti na ɛho akohia sɛ Awurade sa di nipa foforo ye dey eba sin no mu na said the last week ye kan David ho asɛm hwɛ ba bi a David fire ene said the nyame atete no na eda ka ntete ho asɛm ebem ha ne said the nyame ahyɛda atete nyame nim ne ewo nipa mu nti no ɔde bi esi ye no na wasa hwɛ akire esiesie bi nso wɔ akire ti ya na de ya ka akosie nse ye ma yani ada ho ahwehwe hwan na odi obi si wɔ no nso so said the Tofi etiwa sabre na CEO de ne gidi ye se eye dan a obesa ahwe de trasa se in case se bia mi promote Tofi ana se mi yi na free ba bia owe se si ya wo bibi nti ahwan biem enam de ne ye ntra sesa enti obi a wabiri wo mogya ni se de ye ka na wa ye japade na wa ye bibi kase asi ho no ya wodwini a eni se adwini si esese etoato so because eni pata edi hwamo because nyankopon kora no ode ne wire hye obi mu no koduru ba bi na oso oyi ni firi ho enti oka kire Samuel se me pe obi foforo na ma me nsoma wo na Samuel osuro esan se abusua omo eben wo ho ena abusua no nso so emu nipa omumu oduru wo ho ti Samuel tisi so no na afei ba bia nyame peso yi ade ni firi no ma sanlai odi we ba o se mempententen gram o se ne ehwe no o se we die we ya o fitin ya we die we ya na se no o se mempe no na enipa hwe de etua niwa na onyankopon de ohwe akomam adofo no eba bibia post anase dibia bia ye di enipa edi a yeta hwe de etua niwa pa yeta hwe de etua niwa pa nenne wan ama ya dwen eba so se mamo ma ye nhwe de etua niwa nko a ye nhwe ntra
yɛnhwɛ esu yɛnhwɛ eniyɛ yɛnhwɛ enipa no ne tebia sɛ de enipa te de woyɛ dan anase wo hyɛ that na se sɛ wo observe nipa no na wo hu sɛ de ositie na wo de bibi daache wo betimi de bibi ahyɛ ne nsa odofo nyame ama yɛ saa nimdie ni nyansa no ɛyɛ dan a wo bɛɛ dan wo behu ɛni nti no ni ayɛka ɛna nɔpɛ ni sɛ yɛ ba asafo no mu mpo a Mr. Founder, Papa Founder. What brew moja ni hwe bra wo bra ya waji asori esiwo. That is why I love the Church of Pentecost. Church of Pentecost etitin ho akodum pempen so se enye nipa bi na onim nyame nyansa o de bata ho. Ne odi kan odi asori ba ye no nyame nyansa mu wa anwo. De otoso mienu nso so anwo. De otoso miensa nso so anwo because onim esu bi wo nipa mu se oma bibi sa bemu a ebekwa ko wie se mini hɔ a meba ene bedi ma ade papa wa bi asɔre no fine wo di nyame din kura na ato so wo si nyame asɔre ena asafo inso wo hya ase no wo ni nipa bi you train some people bi ben enipa bi hye da ben se ne na e da ka no akoya te se nipa no onim se nipa ni hɔ na ɔno na bedi ade na on hye da nye serious o tirimude enti wo behwe a ensori bebre asofo ma no omkra nka omo ho ma asori na de yemu davi na omo nenam na omo bo bra bia de na dwen nyina si so se oniwa ne papa niwa no ne bedia asori kase o ne bedia de then why don't you train yourself for it eyo yankasa nye se papa ni niwa o de ne ba ebedia de eye pa na mom no se wonim se sa wo papa aye bibi kase bia daachi oniwa se yese abontinsu ni beba befa akode afie ni di a eye na akamfo nso wo ebebi se ufie pete edi wunamo a eye dai ebika na ma mere se o kasa asem ne dia se o se nyankopon asore a se nyankopon ne choose di obi ni ho a nti se wo ye wadwen se mate asore me oba na me ni ho a wo se mba na ebedi ade a na e kire se asori no mu dia ye business yo eye sa na ekọ eye business sa na ekọ na ba me dia kura ne se wonim se oba na opese ohwe so a bia wonim se okofa abontinsu ni kura bia oni di ma obi ne oba di obedi dia ma obi adia eno no tete wo ba no ma ne mewo training no sie no ema sa adwuma tofi dia wo behu ni se bia ne ba ni nim adwuma ne ho hwe but the fact say oya ne benti ni moja enti no ese se ono na ebedi so yenim sorry bebre a ekoba asenti sorry ni mu atete enipa no members na ampene omo so ka omo hu bo omo ndo omo so akoti omo de na ekoso pa eni nti sa wo ye sofo a nia obedi wa de nia obehwe wachi no se nia ye kenka eye nyame ene chuso obetimi achuso afri ba bia ti se de o chuso obi am na bedi Israel so no wan hwe Saul efie nanka Saul wo ba bi Jonathan anka obetimi ayede edi na ade pa enti ma David kura nyame chuso no ne ho baatan ofa how bebre mu esan se nyame anchuso amfri fie ho bio na ochuso fri abonten ye wonwuma bebre wo ho se ne ye ka tofi minim school ba ko bia ewo ekọ krofrom emfimfi ho mempese mebodin eye school ana agi din pa adubeja na ba ebe onfo anọchi na edikan na yakọ eyi seminar ebi ewo school mu ho tofi me were hoyi school kakraka a che se papa ni wuye no sa wo hwe be de toilet ho aye wo hwe adan pa se ne esi abubu investment a wa ye school ne so se school ya make mu be hu ewo krofro mo ayi ho ma ha ho na o kakra o ma hu dada che se awere ho ne nyina ne se ode na dwene si so se meba ka se oye school ni nyina nipa bi ben no ebi nso kra wan study obi a ode na chi beja no odwene ewo abusuan but ye nya ebusuani bi a obetimi ahwe school no na school no say school na say yo agyense masase kakra age aboso be kone nip nkolan nke bi na tem school ananke wodin
Sanda nyuma bebre so akwa yenti yesrese. Sa wahye bibia se kese wodi umoja ejina mu edimu akoten ama ejina mesraw enhwe abusua no nko a enhwe fie ho nko a emre bi mikunu agi obi school bi say oye as presiding nipa ne kwa brochire na odi ja ne say onhwe man because ohwe fie ho no na enipa bia ni ho a esese omutimi ehwe fie na tofi unim de esi abusuafo ne ye ya wo opinion to the extent say mikunu free ni mu free na yi mu eye adwuma eye ade no say na omonso the report koma enipa no wa abrochire to the extent say mikunu afa ho asi school ni bi obra omisa asase kora ye disi school ma enipa no so anya abotre ensem a okeka ye ne oyeye no efiri onam se da wo obi ade pa de enti ama nipa bebre nso suro se obi adie obi ejapade bi a ne nuanom ne ma wo ho ne ade omkra beto se wan hwe yi a ye beto because one na enya na ade na onfa mafie na ode akoja abontinsuni wa abontinsuni no wan hwe yie na wa nyina yie amanyame anka ho a de ede wo befa no o be mobopa enti ne ya kan se nyame ye nyina ye the asset of God ya dan ye ho hwetra wabusua hwetra wo ma ena wo ma no nso mokura no se de asori pani kan no panyini na o se tintina ya panyini na o se oye de odiso wo awunim wo ma no pe ba ko bia wo ni se na ni da na train for the future of the organization or the adwuma wo ye no na emwa ma wadwuma enyina na wodi ntimi enkwa awie ye nyasa obebragu afa family members your family members said the last ni ye kan abusua asemi nyo bia na ye abusua panyini nyo nipa bia sa aduru no so de ya na ye ka no aduru so na niwa mansan ya sa na ya ka esi niwa mansan ya wo fa ase enye de eni ade niwa mansan de nanso wo fa ase bi wo ho a adwene nye ofa ase bi wo ho a o ye kama a tese ono ba so a ebe ye kama ba niwa mane nsan ya niwa mane timu ya o mo de se medi me ye de hye nanso wo fa ase ne ba anka ebe ye yie eninti ya stresse ya fa ye ni enye de enhwe ho nso na no pa de e kire ye ne se hwetira na siesie nipa wuni ho a o ye de obedi wa de asori mu kra position na opa obi de aja maku panyin na opa obi de ama no enye ni owo sika no abi enye ni owo sika na chinchina oni mu hwe kra ode be hwe member na num kasa aja de enye enso chinchina onu wo sika ode ti ama wonti obedi dwaba mission house ho na ohwe sofo minim be asori bia maku panyin wa tena so brum fie se wo ho adentia sofo bia ba o hwe ni yie o ti dwa koma no nso wanti waje aye fie akonwa ote so bia mpese obeyi no ho why don't you try someone else esese obi nso so de na dom ya dai eba be ya adwuma ni ameka twa to no emma sabe ye ti aware ase awo ma o se ma wo me de me ba ekoma me maami ahwe no me nananom sa akwantuo mpodie bia wo ya ho hwe enye yie ne momo obi wo ho a ne ma wawo no waso a omo nyina kogu nana ma menka secret bi nkyerɛ sɛ nana fo no wo maame ebi a otete o kama baba ebi a waduro no omo gije nkwala so omo sɛ nkwadaa nana fo ɛsɛ nkwadaa enti sɛ wawo eti aware ase a sɛ de wo maame ende wo tena hotete wo ma waduro no won so so na ma fo pe freedom dodo enti na opese oyi akwada ne free ne nchen na ode ne koma ne nana na hye ne tacho me nana ubehu a na akwada na ye tacho mu ade titiye bia nya de enim na nani adaje a watsra baabi a otimi tiaba watsra baabi a otimi ehwe eba ehwe sa akwada ne beye se waye ne de awie enti sisa won so ya wo de ma oba ne entena wo nchen na nso ya dai na nso tete oba no e ba cho enya ba bia fie bia na etena mu dabi enye tenant bia nso na ye dai
yɛgye no ɛbɛ fie wode wo dan ma no saa wode wo dan ɛma no hwɛ kɔ akyire hwehwɛ mu ansa na wayɛ saa mede ase paa mekɔ minister hɔ na wokan na medwen ho sɛ ɛtɔ da koraa obi wɔ hɔ a yɛmfa abusua panyini ma no cause wode ma no koraa no a abusua no bɛsɛe wɔde ntitimudie bɛba abusua no wɔ nsase bi ɔbɛfa kyira gye ho sika di na abusua no abɔ dare na motam abusua akonya de ma no wahwɛ nipa a mode abusua akonya ama ne sɛ wonni minister olmai mami ntio na memra sake so no kan messages no eti fa messages no fa brain ewo Sompa 93.1 FM on Facebook kama sake back in kan ni na kama brepam ade amai minister mami ntio yo olmai me dase obroni kan say leadership is measured by the success of your successor. Leadership is measured by the success of your successor. Okay. Or your next of kin. Okay. Or say a man penindia. Enkunimdia obedi o penindia mu no. Eye nipa odi wachi ebeja no. Yeah. And ebe kire say wo wadi nkunim. Okay. Na de ye kan nyina no eye na wohwɛ nipa brabo mu a anaasɛ adwuma mpo mu no wosua economics a yɛfrɛ adeɛ bi division of labor. Okay. Woyɛ den a deɛ woyɛ bia no nko a wontimi nyɛ ne nyinaa. Na woyɛ hwan enti wobɛhia sɛ obi bɛsi wanan mu na mebusa sɛ obi si wanan mu a deɛ yɛhwɛ nyinaa sɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ wei no yes wobɛtumi ahwɛ saa deɛ no nyinaa but enipa sesenti no ɛwɔ sɛ wonya measure bi ɛde to saa nipa no a wode na si wanan mu no. Okay. Obi de adefedefe ene akrokro adibuo ene suban papa ebe dadao. Okay. Agitumi afiri ho. Na nsaka wi. Abeye wo next of kin. Okay. But ne nsaka wi a ode beye. Ode ade ne beye. Okay. Enti mibusa obi a anopai wa bia dwuma se nipa na wode na si wanan no ekwan beye na wo fa so e check no. Okay. Oko banki ma ye frade bi se auditing. Okay. Na se me ekamen ko a o. Nka nyumakuo mu. Na otwe o senka auditors echo rounds. Okay. Because edru say auditors eba dwuma mu a ho na hunu ahokeka nipa de ye dwuma. Se drew say ye checks and balances ne ade a ho na hunu and said ya nipa peso mo toto wo niema yi. Yeah, ompanim gu ase. Ba se ye bie nwuma anase ye de ade show bi nsa na ye yi ani. Let me tell you something. Don't be too lazy or in the name of being busy. Yeah. Me nya kwadro say why busy ni adaje. Se woni adaje. Sadie we de bebre ahwefom. Okay. Papa yenko dwom. Me ma ye dwom osika kra bia pen. Hwe obi abie susu. Susu wura bi ne ba no ho for 2 years ni. Baby a wo o sweat anase wo bre hu sika no kono. Onim bank ho kra da. Onko ho. Because the oba ho beje no anu oni no. Anu onim no. Ontimi nye na dwen se wura no sa brantie ne beji ni sika no. So de ko anaso won fanko na onim se nipa obaji usika no oya wo successor because on na hwe usika so wa japade no on na hwe soma wo so de ko so won fanko uti me hwe books ma obi atususu 5 years onyi bi da o ma bank ho da se nipa na de ko so won fanko onim mame wajapade na wode edi agrosa no na papa se obi ware a abofra na ya be ware na free na wofo ho no bema obe ware akwada no anase oba na obe wade akwada no he becomes the successor. Ono ene be gina moma nam as awofo papa obi o ho a
ɔware wie no ano no na busuafo nhwe na chiri kwa kora biem enti sɛ bɛrima ne ku no so wɔbo no so wɔyɛ ne dɛn ɛno ano no na nya bebre nso na wawade ase ya de to wɔn no mpo no wɔn timi voice out anaasɛ wɔn ka ye behunu no na ye ka maame papa so bi ware oba edu time bi a kokosra wɔn krampo unexpected na kɔhwɛ sɛ oba na wode ne ma brantia sumasi no ebia no na dane punching bag abofra no yo japade o yes me say ababa wa bi no a wo bana kwakọ ware no edu time bi a musu mo wura fie ho na mo hwɛ treatment a ono so ede ma bema no bia no wonu so kuno ba de akɔye ne sɛ sie ware wi a eno ano no aka wo ne unyame na papa wo hwɛ suku sɛm ana ye kan yi a wo hwɛ a sɛ ye wo mmofra almost spending much of more time it was school most especially tertiary obi de ne ba ko school onim ba bi akra no krada visiting dura onkohwe akra no the school becomes the nest of kin for your ward and asa wo ba no enti abofra wo wa wo no ye wa japade a wo na ko school mu 3 years wantimi ankosra ne da hwɛ enu tina mu mane bia da ne wifo no banu ko school a o suban a woda na di wo school ho eno wo suban a obafi a eno so obeda na die Tofiakwa matewase enti de ye kan se wo de bibi hye obi nsa e wo se wo san tu ho na mon e ko hwe kire eda na wo ka amamu nsem eno de wo kan no oman no ene nipa omo ye to abama omo ye dwumadie enye politics die nanso me kotume sra o mampani anopai se opaw na pamfo bi ono mo ye adwuma ye nya kwan bi ebetimi afa so e de monitor se oye minister se oye DC se oye hwan because safwe bi ama aman panimfo bi nsasi fom minister na wa paw no minister na wa paw no he becomes the next of kin. And so we share embezzlement akoso say ye diska ya say ya o mampani no ebi krampo a sika bi amfa nsam enso na minister bi na akoko diska enti ye besre o paw obi a bomoden se obey checks and balances and pay ye besre mu aya paw mo no so no aya muni no kore na mo yesa mo ani no kora anipa bebre chances na ya na mo se no enti obi abre ni mogya ni abi adwuma ma wo pa wudi mu sika sei a wo san recorded debt edi manipa no eye papa so na we wia no hwe na nipa no nya na chena udi agrokre do be san faduro bi su ba bi na yakun sadi wa killing nipa bebre dreams di anopai kakra ye kan se ye me ni na ho e wo nipa ye de ye niema e hye wo monsa me da se minister e na ote ne nka no but ayi nyina ne se ye kan no nye fie enye kase nko a hwe se woni mu a sa niema no ensombo nchen nipa a ode na ba tena me ka se maami bi papa bi no de ne baba hye ne motuom no tu ni nan na oba no so tu ni nan kakra no de na kwhye bema bi nsa ni abaaje so ye me dem ba koma awade bema na de oba akoma na dwene nye I'm telling you na dwene nye e na ode wajapade esombu sei akwahye ne nsam a ye boje so papa wa fra yi kente ne wani age my Mary, nyame adoma from next week committee as o topic no me pese me ba fie bema ene oba e ware a ne be koso ye wi e be ba maso ya ye won sem bebreka nyankopon ya adoma from next week ko prof ura Tofiakwa ya are prof na ade dire wala
ya town the boys ya na say pressure about aboya de ho adwuma was away no easy is also the research about there also we bibia obetuma maintain prof no ya hwe na prof ga san de mawa I was also akọ anim what the market say that we na afi na for be busa questions. Okay. So for me na kan say nyame ne eboafo. Nyame ne eboafo. Okay. Tofi. Prof, mami deal. Hwan me be say me de fa say hwan na wo do wasumasem eja no. Hey, I can say more. Say bisa question. Hwan na do wasumasem eja no. De bia me hia mabawa mienu omo ye namfo no ma omo nambo ma ya meta etu omo fu bi say nhwe yie. Na mo nam no wasumasem a mo ka kire mo ho no. Because titiro made ada asem bisi no te se ni nyina mu bi hwie nsem ni nyina go we be kan we na we so kan we o mba nu beba mo so no ma ye o mu hu fin poto ti se wo fa adamfo a na wo ka asem a kire oyonko a aya hwe ni pakro na wo ka asem na kire no because e kire asem Tofi why na do wakoma eja no because Bema na one ne nam no office odo so much to do akoma ama no eso so one ne nam a ohu se ebi ada na amotena ka mu taxi mu na mu si form no ensesa na ka ye na na se taxi ni fare na driver na person ogemo no entokwa bema ne nam ene papa ne ko ye no on sua hwe mfirim o fa ne trasa ukonu fi a senia one ne maame eni ni nuanom manom eni ni nuanom mema no ekasa no se na osi yo mo no ubu wani gu so wan fa nyansa bi amfirim hwe sa branti ni ye because se nyame wa dom na sam ware se kim sa de odi ye taxi driver no de odi ye na busuafo ni nyina no odi be ba so te na mbisa o wan ana odi wakoma eja no to fi trinity na afoforo so yenko messages no na yenkin kan kakra ahoma no me be chance abie se ma hye mobo at least me jam be 15 minutes na mo messages no so aba kama 0551931931 0548931931 hwan ana odi wajapade bi eja no na wanu ho ebi kura wo de omo ma wuku asamado de so ono ntimi mfre but wo tie me no wodi wajapade bi kura ho a wodi obaba ma abranti bi wodi obaba ma abranti ababa wa bi ene wa fon tia wotete no ma enhye wo yenko na yenko kinkan messages no kakra yiba say messages no are ready yenko good okay na pon na de aba say asanteman so ma vim or the vim no na vim emoji na aba okay and na pon we say please share the link ya mo share Japan Angela or Ebuaka Sepase I say in fact I love your program. I have been watching you since you started your program and it's helping me a lot, right? Yeah, that's the capacity we are here. Just call me Slim Shade. Oh, God bless you all. And Raul Francisca. I want to say good morning, Ghana. I say good morning to let. I say good to let the young people know where our ancestors came from. Good work. That's it. Obviously, they are Oba Kun. So you are number one. I Ghana gift you. I say good morning, Tofi, and your crew. You are just too much. We are learning a lot from you and your panel. God bless you. Pedro Medina Cruz was watching you live and clear inside Indianapolis, Kumasi Tanoso, Kesben Junction. Noabi was say Francisca, but was say that is why we must vote Kennedy to make tourism work, to bring us money from all over the world. Ghana have good history. Yausebe Amakum. I say good morning, happy belated birthday to me. Oh, Yausebe. We show happy birthday and belated one pa Nyankopon show. Oyibo Boatin say from Nyebe he was watching you live. I'm really enjoying the show. Obinsu dia about say this is Ti Obinsu commenting on this is why I say vote to Mark Kennedy. Or say yes, so my dear, no can no vote. Emmanuel Labi say good morning. Edu Jamfi even was a fantastic show in the Golden Kingdom. Kojo Bafo was a good morning to you all. I'm watching you live from UK, Redditch. Jacob Forsen, I say,
Onobi was say good advice. Thank you. Isaac Akroma. Also good morning, my lovely people. Live from Germany, more fire at Germany for you now. Because I appreciate this program, papa. And I appreciate you. Japan, Angela, say uncle, that is true talk. Obaku, sorry Penny, you are too much. I say I really like this man. Say like and love and car. So I love on the body and care there somebody. But he was like Malik S. Kata was this. Okay, because I'm watching you. Said Dem Baba. I said listening to you live. Fantastic advice, inspirational and educative program every weekend live. Sompa, modie na yeti yo. Yeah, that's it. Panana ya. I say it's Desmond watching you. Okay, Desmond watching you live from Konongo Dumase. I love Sompa TV and so you don't. Wisdom can come. I say in fact this program is very educative. That's it. Sylvester Amwa. Today, dear, no ahabem. Okay, ahabem could leave of Saba. Edubuahin Cephas. Also, good morning. Your program is always watched from my side in Berekum. Yo, that's it. That's a pass or hey. Okay, said the Abano. Okay. 9:42. Yankofa course no kakra. Program is enye for quantity, Christopher quantity, all walks of people. Incremoform. Yes. Yeah. In your Muslim, Muzami phone. I estimate him free in our store be more 20 minutes. Madam, when I am we program a Cosia down of power from Palme say what's it? Me TV me free home, me free also or the Agia, but to be Agia out here. Me, yes, and my men so this one. I don't want to see. Toffee. Me, what grow? Oh, Yamin Shram, what Muslims, Musumina, Mutie programming. I don't want to pass. Righteous Preparatory School. Agia, Hona. Okay. No, mammy. Yes. Yeah. Prof. Hey. Hello. DJ Tofiakwa. Sir, my microphone is sound the moment me why because I said DJ Tofiakwa. Yes, sir. MC Oni. Hey. Bro. Oh, bro. I can move say I'm far. You say papa. Okay. Because on a model and Yama Kuyi. In fact, I'm professional man. Oh, you papa, or deserve that man, professor. I'm a emeritus scholar can home. Hey, Professor emeritus. Shada or just and some one kata SRC. Certain into Mapana Bado. Now, in just a monomepedo qua. Or do you consider a man who may basa? A crew 20 years, a crew 30 years, and a crew 15 years. About said them age no make coming here, amazing woman. Nam da hu jira me fie na mu. Afọ no o che margin afọ no make him. Na ebisa da and e the party and read wana. Mu mi se bisa kwahye bi amba na kwayare o. Ibi na djuma ye ho. Na o ne ba ma wan. Wan che nyimpa no suban. Onam da bank manager. Onam da accountant nti. Ozune ba mana wal men ne ba na tete. Inti na so na ka num ye duriye papa. Ye beke na is akwadi dirim na is up to you. Me ba jo wanga so what is say? Tobe. Me won feel na eduana na num. Sawara. Bye bye. Hello. Good morning. Tofem come on ba jo bibia boko de. Awrade adumo senior. Ye do ba de na se. Oyo de sheba ko pani o SK Bullet. Yamene hene. Obuase na me kasa efe. Tofe ono abegwa fo nya me nsha wate. Ya da se so. No program ato ne din say tofe ne ewo enkomo. Wan tie bia waja ho me de ewo aka ho. Sa se enkomo ni mu ote. Papa uko kuma se o kwanka ya enyuma bebre egu yentia. Ne papa no ekwo ne church ne papa o bewe adwuma no so no. Wa hu botaya bia wo de bewe adwuma no so. Masabe adwuma no agu obo boafia papa mo woska pa obi afili se da woka no ene okoe no
obi obehwe so no wo ma bi nipa ko no de nya sika fiye o ma bi nipa ko no ko bi adwere fiye o hwe so no and that's when nipa papa ntino wo to me hwe adwere so am nipa ko is wo nipa na ti wi ase that's wo do wachi eja wo do meja wo do kruja wo do obuseja hwe nipa ko so bai another ade no eja no tofe me se me tio ama makoma tom ye papa me da se mama unim sasa me konkran na me fro VIP a driver ni na me kofro ne car me pe driver ne hwenansa yeah da bi ona mama na makotena car mu na me de me nkwa ahya wonsa me japade a ye me nkwa na me de ahya wonsa na driver ni a wa hu se na tade ni se de nim sitie ni se de the dressing kura sitie chese na adwene enkoyi ma betena o car mu na de me konkran me kofro VIP a me hwe driver ni no ansa na mafro de car because me nkwa extra work driver ni bia no akotena ne car mu no de wonam obi kun ade ayi ba konso ni se na papa e kan se ne besi mitirim obi on so anadwuma obi eye no sabi mpredua se bia na honhom bi awa chire ma ye bedi hu nkomoda bi obi wo so dada nti hello good morning sir but some the Clement me kasa free man okay oracle let me tell ne tiem komo na chepa na me de program we kra na me de ayo ma sorry it is ya kra de bia me sorry ya me nya bom piti ya me de me ti bi na to Sompa why are there no so mun komo no me nya je ho the most young and the professors they must celebrate mate prof hey yem ko be kiki fufura ma de so o ba de ahe hello yes sir but kasa bro boase okay oh okay yeah ade ba ko ya ntumonka ayi ni etwitwa maximum chance so asema mo Kenya ntintin fremo mo engineers no kwani ye anopa ko tie mo politics the same thing me ba cho radio ana TV na woka TV an kasa na America boase boase nyina mo etwitwa okay mate akinum ni na ya anom ni yiman mo me ye sure say omuti o be ye hu bibia mo why me da CP we otim say na koma da Sompa so hello yes sir ya feme kwa benyame because if you want to lake and that's it okay no question what ya mu yandie no say ye ti hwan ti ase we mu ko fa fi hu ya de pa me kimwa de se ne kwa man kwa sore no question ni di obeka fe ya sia asem no na na bi ni afre na nampofo antase lake o am say we 120 years o kansa for ni kem ne ti ho mi ti o bia no da mo ya de pa se ne oni pa no be kan sa asem ate yo na kem o fokusi antase right ate ya friend prof say ni din no masisa ni din komanu je masisa sakidi we friend prof je odru fi am friend prof komanu oni ai ai ebom so my stop on pa ndim kwachi ama me ne papa hello Ami good morning Yankupon Shramu pa mu program ni de enye Christian so kwa ni to me say me Muslim wow and so me sorry anopa me ni kunu me ya de kwa me ya kaka na medwane na ma be kaka sa nti program ni de Yankupon Shramu ate oba pa sam na mo kanu secret de yan fenza obi o bi ye o secret ni fa so de ja obi da sawa die so ti ni me no be di agwo son kra ma sem do wa wo nti da ye be di agwo asere nti wa asem mu dem fa ye mfa wa asem mu nja obi eta wa ankasa ye da ma sina ku ko nshira me da CP hello me good morning Kasom kasa free baby ani okay me chia baby ani fo nyina ma me nti
Show me tell mommy. Show me the animal to say. Okay, mommy. My team, papa. Tell me, say, some passing and see more about my family. Okay. Okay. Ti nyame nhyira wo pa na wonhyira wo ne wasefo ma ye wate. My team, papa. Adam wase. Hello. Menso metie wo pa. Na so de menu mi na chichire ye. Mi na chichire ye. Master Tofiakwa. Aso papa bi. What's now ye gas oven no. Eti kachre watie for ene wahwefo no say omo pe gas oven atopa no a. Eye ke edu gas oven. Oh yeah. So the police station nachi. Kachre obo so omra medi bi why. Ate aso. Kure mu no last week na me pedi bi di amamo. And so my me who did it me true ya there almost be say there be mo bros. I true ya be say there be mo bros. Ti me say there who bokasa. Ase o. Oh, aso nya me shira ti me nim o de be nyadina na meto. Be da ase pi. Emu odu pa. Mo se Tofiakwa. So. No kure mu ohun. Ye bre pa wasase we so said ye wo ka no na bre na wo bre no e chire na wo ye hwanya hwan o hwe opanyin bi bo nwom wo se wo bewu ama okwase bi abediwu sikakwa afebe edru ba bi na mhwam se enti e bewu ama okwase bi abediwu sikakwa sabe so fu bi e ka sembi o se Master Tofiakwa bra wo bre no eye dibio nuwa u sikere me amfa bi ntwa daka mfa nko bi asa ka tell say o man ko twa daka asemu pa ne ya mo ene ko twa daka enti wo sikere wo bre Master Tofiakwa wo na no akrobado say e dey a obekọ na so sikere no enye no bi ade beto adaka eti hwan ana ade wachi eja no Master Tofiakwa abrantie bi wo ho wo from traffic light ho adu jana yes udu traffic light wa ade de u send ba e friend say tafu road no kakra no adu scholarship send paso adu mo pe kotu amonko na monko dibi o de obeko bi o se ke adu say o ma kotu no fa nko why me da say o de anwan mo fa ma no ba ko pere no ano no o de ba ko pe bi be share me no mi so lu ma edi na mti o na me hwe mo hello Tofi, good morning. Good morning Obapa. That's a very national. Hey my dear. Tofi, me ma dey say anka metuku. Hey. Na me ma dey say anka metuku na me de machi e jama kwala bi. Na makwala no na me tena chempa. Tofi nim say me ye ma dey say metuku ma mo na mani e lesu na wo pon hunu. Tofi ye wo ye ni we adwuma mu hunu. Yamfa ye ni ntu nipa so hwe nipa wo de wa ade de jana. Hwe ni mu ye ansa na wo de ade na ede wo de jana. Tofi me sha professor. Yango pon cha wache. Te. Anope wo dire ya adwimpa wo ma ye hu ye nki. Me da se. Yango pon cha pa. Me da se. Tofi me so cha me bra ma na wache. Coach, I want to me channel. Mate coach impatu coach makacho say me hia wo kuma se mpese me share 101. Hello. Hello Tofi. Mama na. Ko dey go chen ko ti papa ji. Kwajo mami ntio. Mami cheki e do me na swache. Laini, watch. Check it for salon. E dibi that was cast for mo check why. Mate. Check it too much. Too much. Prof. Check it too much. And then about check it too much. Mate. Now, nothing to for ya do chow. I professor since I know motom wiare. Actually books anyway. Hello. Hello. Yes sir. You what touching 24.
Mejoso. Oniminyafo adipoku. Eka mi fa de beka nyina no. Ke adu amana kap manu. Dai. Ke adu kasem we. Bebia me dati no ho na asantefo akanfo. Ye ya ase noma. Eni se mami biewu, papa biewu. Ebufiaje Emma enenkoto adaka. Emma nyefa sikamra, nyefa nye mami ye, nyefa nye papa na ye. Ejo onimne fam pege. Sadi we beto asantime mu ha da bai. Eti se be ka fa cho. Mi do tu fo pio yen en fatmo ka kana na mabo mu ase na me di obu so mu ya fatmo. Eti bema bi be wu o tu fo pio. Ama abusafo o ka kire enipa ba se mo fa dika bra na na ye ya ni kana yi Wonim sasam ya wa raise abe no ye bedi ho nkomo na ya hwe bra sa de ne hyase na mu dia abeto o sa de ya ni bra ma ye na tanfo pani fo yan hwe so ya gire o sa de yo mate me da se akire ya wade bi wo ho a ye beto ye e wo se ye pe ni nkire mu ha because me am say we ni de free tete eba ni nyina no obi wu a sa de no wo ho aha ye ba hwehwe ase o de munya botre we prof o say prof enya isi abo say o te wono boni trinko sa ase prof munya ho abotre na me de niam eba hello papa Tofiakwa yes sir na menka ho no nyo kese wate CP won so nya menka ho ya tafro ho a nya bi papa free that's it biani tell you guys kina kete free wow papa na mo nam fom ye lugu ho sata na ye tipu kware na papa no oyesikani pa ne ba pe ni no to training papa ne ni again o ka men sem bia play on fa bigensi na tetwara na odi le kino ono no wa ho brasie enima bi bebro on fa on kese on kasa oni bibia na papa ni e free mu no odi ni tija ketwa no ketwa no so no so de no onye penina no ko so kodi ni tija no penino odi ade ba ko pede ja filling station tino e to training no ba filling station enne nyina e da wusiwo ni adi ni ntino no ye ni ntino ba te enne no no na djuma na djina ma ketwa na ye di ade fa peja no ntini ahwese yi odi e ma sam sa de ya awale sam sa ma enne eno akulafi papa enyoma no ehu but ye ka from wa ye bi pika from ho tofe na men ka no nyam kase wate me da se me mfa ba akopɛ mpacho mfa ka obi abi hello Tofi, good morning Tofi, mo program we die but Ghana me gina me bi ho saa na me ntia se se bibi elito bi ki se wo sei we nya ba so body ke sie pa but ye mo wa ba so we wie no na fi ye be ka wo ntem bebre ba jiwe die se ka YouTube ni ji ai Ghana TV ya ke ni na program we mo ya nko mo ma kwan no mo twe etu mo bia asoma okay Abrante he wona mo research wona doma pass bi ne wona me to ne ma okay eti ga mi be du wona wujira ho ka me be ba mo na na ye de check yi masa na me ne nam no e wi su ni ka na wo pentem nti e me kire me say mai na no ye program wona jina ho du e me kire ni ko me ne hwe wa chotam bia obeba ofa agema no ho ene mami hu why mate me da CP abusianfo yen ye botai ni se ye pese ye sesa nipa abrabo enye awas ye ba hai se nipa bebra aba sakini ye pese ye bo abaso ye do kan krofo ho ne avutu na ho hanam se hey enye ho na mo de be fa so enye sika o be so obo ma abaso abebo ma abaso me ni obi ani competition na ye yiwe ni ye yiwe na ye gina radio so ni ye na monto ma me na ho aha me sa adaje ye no minya o pese obo ma baso a fabre me nyame na bebo ya baso nye nipa eye say
nipa hunu ni awaye na ɔsɛ pɛsɛ yɛbɔ aba so. By the way, abusuafo no ndu na bɔ. Ene ye di show we bisi ha. Nemum Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena kosi ya wada. Ye di dwumadi a wato ne din na menim ebrel. Na ɔtwi stories e wo hɔ no ano din. Bomoden na hia yin. No nine eko pes se no nsia ebebo. Saki, prof. Mami ntio na sorry so. Na me chia osiku menu. Komenu one ayi. Enu abrefi. Enu abrefi. Osi onzo omu wache. Pa. Se catch om so omu kuma ponche meba. Ana catch the man say ayi na woye no. So bolo na woye no. Ha oye so bolo ne no frame say PSA brabe you so bolo na America me de be ba no ho. Onu so bolo no minim kwan of aso ye no. Hwe. Enu abrefi adopa J2 why oni komanu komanu wenyini so ani edin rough aja be nde say oba no ya bona abase fe no prof ti say odru fia fia mu nyina mo fe no prof say munya no ma onya nadwene no nya adwuma masa ya yo prof ndi ja kohoma korabo ja kohoma bo se de be ya wadwene no to o ya mama sem ya ko dabi so we prof na say we research sa e was say we ja ko ma bo because I don't ko ya tete me kai obi so aso na no ye to me wa betwe me okay we have for me that CP the international DJ betrans e dey Rocky Junior rock betrans ye na Erade Nyankopon enka ho me ba cho husuye. Watch out. Way out. Way out. Way out. Nyankopon ya adoma. Week na yesimu no. Ya de ho nhihye ye baba betudwa. Week na yesimu no. Ya de ho nhihye ye baba betudwa. Ti way out no. Watch out. Eba esujafo e dia. Kama. Pacho makrao.